antem nkre firi no eba ekyese eja atobia bi ama afranam asese niema dodo na ama ekowi ase aboduma wawo no bebe se ye boso ye baako nam so wahye dwrobe Eljon sanso ne jakro ya de ne de sibenkum de sinifa ahafo no southwest ye bebo pemfam abodi awura won pasa so number 2 wamu de ejeje se wo ho ejare bi abawura ho mani japade enkura no nyina asai ye front man ye bohwe ne de ani ache swame magzi enche biara na beto dwasa bia bi mienu eja ato ho na ekoba ne saa no opani ono no yamra sabadwa ne gina ho manfo wo swame abato mpesua so akwadodo no waka se bi munchirema hodo no ye de bebrem ye be konfinfin mantemu akumfi eye eisam de yakrodo na ho so eduru a nsem wan de aba de ajansem kuma kra no ya abrofo sem obra ene yesen kwanhia bia sia manipa ba ko atwanse do ama bo ka won so apiripirade emu eden pa sam no do so kakra bi ne de ama momo ne yantra ko se de beba ne we pa mu ne bomu tie na se no so family se nyuma kra bi adawro ma e no mo so asene yanse hu do e de ebrem ene awiabre vata mok no e odwa so ano ne ya e de pa ye ba ye mfia de oduni ye we nya ho bi adanti ko so ano no no ma bebo pa mpani no enkwada no ne o ma hu do bebrebe ye so ya mok drink e ho ho no no cafe bi anim onu ma bebo pa e na afevata mek chokozo so hodom ere de yanka se kokoi bi ne de ya triobroma kakao unum bi ebeboa esanse ade mpu ena vata mek banana eno so kwadu ne de ayem vata mek strawberry so ho ede papa na calcium omega 3 wom 6 wom 9 wom na de tie nie ubowura supermarket mu a wo de wo se vata mek nti na wonam pani wogi ya na wagi bia ma kwada na nkwara ne de etimi ebo madwene ho ban papa ne okosku a ene anyasem keto anya de ode FIFA akokoti ba fie kwambia esontine bowra supermarket bia mu na kopa bia na no nom HA International se yanka nkyere mo se obi atwiwadi obi atwiwa faso se bia akoye insurance bi edu se ebia wonsa ekasika no kwabra ne dada wo saa odu fa na de osre hane ade fa kwada wonom ombeje usika edi amount ebia nipa no wodo kakra no adwane akosa abrochiri ade wadwane no enu onim ba bia ote ebusuafo okoda wonom onkwa kwaje usika no edi amount ebia obese wutu kwan na obi do nsa asebo ase akodan wonom wate obi ato waja pade bi ombeso obetu aka na obi osika semu ntawantewa bia wodo kodan HA International wonom bedi abo papa se bia asase bi na homa so se bi asore mamu twitwa mo nse kan momfa kodan won na omo solve case no emfa emamo ese ya abusuasem na sa dwadie mu nsem apomde mu nsem abusuafa kodan wonom ne nyina emu no wosan so ye nkyerkyere de ma enwumakuo ahodo de tre omo nudie mu mesrama da kumase hwekye kwa na amadi ya runabout no so pe ye ben asafo VIP bus terminal hodoma ma mesewa plaza first floor honum wonsa ebekan se hwie ho bogoso ye ho sunwa ye ho bofedu kofodu ya ye honum abusuafo mo frɛ e wasa maiso na mo nyinkyiremu 0544 141688 0544141688 and 026671 7101 026671 7101 Eljon for na nyame ya tomo a ya no ababi wate na aboa Reno enye sebia wo adwempo afi ni se valze de u mekope kondo machira kwan ne bia mapa pondokua bi makope bebia hye bi nso kura no ayegedia wa adwene be so valze kura dem kope man bi na makope no akomia no ebjonfo benye miasem ne mom Oteke FM by Grace Medical Center de aka adwene ede abomu ede dwumadi so de ebrebo ebeboa wo pam eya pomdempa ne odo dwumadi ne de eba so kokura ebjonfo na ade di mo akotini bi eye blood pressure ye behwe se edasen ye te se ye kosei ai ne bi kura no anche obewu ana ne nyina no yade a eho ehia na yeboko no ja watumi ada ho so afi muduro don so ne nyina no yade a ya ebeso ne yahwe afi sugar level no so ka ho bi bia na didie edo no mu nkyerɛkyerɛ kwa befa so aduane pa bedie na bo npadua no ede hundu avro no nyina jibre ede adaje no ayo manyame yato mu a otak video mu ya na dwumadie do ba so na mmom ye wo yade avro ye ebewede amabo sɛ obekɔ montin so ana so kɔ by Grace kura no a ka wo mu aka chi ne bia nka wani mu kakra hospital sa avro ka wani mu kakra na so dwumadi ada romanti ehwehwan so hepatitis B and C wo ba 50 cedis na me yato mu a sanse ye digi 80 da se de amanfo di mu no afi so baba ero so ha obia ne sinto bo mu bia nyame yato mu na bepie mu a
ɛno nso yɛte Ghana cities kako mbɔnten so anka 150 bia na meka say bia da odi puade ante ni nyina yɛbɛdwu 80 Ghana cities syphilis gono no de kanka ho ɛno nso sata na anka yɛbɛdwu system mbɔnten so nso so oba yɛbɛgye 40 cities HIV saa ne yɛyɔ no kidney saa ne yɛyɔ no liver function test ɛno nso saa ne yɛyɔ no prostate saa ne nyina 100 na yɛde gu afɔm brɛ ɔte abɔ nyame atom ɛyɛ brɛfidua mu anɔpa no nso kɔpem sɛ mbrɛ no nan ɛbɛbɔ tech fm heyada wɔn mu ɛbɔ akyi dɔm amedi dwumadi na brɛ yɛtumi nkwati wɔnom ɛbasa yɛ ibu dan afutiafoɔ Everyone perfect series basic school assessment competition. One more boy the multi consultancy service. Olus kitchen can Ujimati travel and consult. One also can be best brain publication can home lepe queen lepitum. One dear boy chidobwa. One more you do damage median palm. Afi Peter's cake paradise. One also can be Demavos event. Pella mineral water. One more Edinburgh crowd which is Medinamia Tomwa. Bibia Munoma Yankwa here moon. Ya from trimuda hene nana kwasi wusu echan minimia asonaba ohene kwabena boaten afen samno nkyerɛkyerɛ mu ankasa enie Asem Beba Dabi nyaba duru sɛ ya anya se kan ne de twam ya no ya ne de bɛka obi kan asɛm ɔse nipa kasa tie so wantie a Asem Beba Dabi ɛno ɛna yaduru so no yɛbɔhwi na yɛde ani atrɛ ɛyɛ tisiman ya ɛno ɛwɔ ɛyɛ akyemɔta enkramantamu enkra ifura no eba no enye de eye bea ba ko bi a ewo ho eja akwa akoto honom ama eye mpatadan a amanfo bi abobo honom mako bebe se aduo no se de asi afra nam no enya asem ketua nka mpatadan kura mpo enke enhye na ge hu se ahye sa odasani enso ahwere ne nkwa ewo mama asem no emo ya na enso makonim eyewo eya papa wodwene hu a wote ase enye ye na okere se wa bra na eja no ehye no abanuma bi ya yawo no awaba atiasefo asase so bebe se eye abosome enan enam so ama akwada no wahye dwurubedwurubedwurubedwurubedwurubedwurube na wokyerem a wabra na dumja adwumakuo no ekoduru hodom no na tese de ebesie no na enya asia wie na mmom omoyo mafom de pa ntesa enka eja no nka wudie pa nka bedie no enka enya ketwa kra kwame agye ne mboaten professor kokoto woni dumja adwumakuo no pania odankrato ano edemo onom AD1 Alex Kinati ebonkomo eno odi tudwa so mokra no asam no agye wo nsamo ehwe maso pa enti enmanimu ya no wose hwemu a esefata bia no enche bia wodoma beye nebom wode kokobo amome ade sese sebre enye brepa epenesi to omutudja omonya hwiye sebeye na empu enkofo yeni emfa emba momente ni nsema wode atudwa enti me yan enti ese ejato kiseman enti akra kiseman ne achimota enti ntempora na ye team ewo University of Ghana ebaye na ade ha adwin ade be aka won asem ne the fact say areas embo modern profile station embo mobile enti kiseman kesi sei ejalo so ho no na gise kan no free University of Ghana ne abelinki neba enti ebaye na wooden structures MC Krobea 20 enti na gas cylinders a ewum krade jame hu kra na broken aje dum janya na yepu temenya no expede ye enti inyane tiesa akra we di 4 months no wash enti divert resources to trying to find the baby ampa you na akra no wash drebe aje say Indian police for hanu ya hand over body na my Indian police for enti be sen for especially no multi wooden structures say illegal connection the use of gas almost keep you more kiosk no and then because a wooden structures now she na mema advice about wooden structures then because that's thing is so we a genuine bank contact you data explode a put the life of firefighters and a put the life of omona wooden structures no it puts them all at risk in semester so what wooden structures desist from one indiscriminate burning say ebiana obeka so show baller na baller na o shi no na o shi wo ebia kiosk in tempe obeshi baller crab pe bibia embe kiosk ana bibia embe endan bia na eshi baller no na ebeya electricity we wooden structures emwa nti ebeya if you can use alternative sources ebia of lighter you use but electricity with wooden structures you know. So if not regulated well, it's a hard thing.
Abushafo the Asian na motor say ADO1 Alex Kenati watch mo dia treye no. Abushafo ye to so. Na ye to so wo ahafo no south west. Mensri mo dia to so don so. Wo jabrani bi na afra na mo ne no. Ankowie babia se babia nkura no wonu suante ye mekire mpasa so di junior high school. Mpasa so number 2. Ede ye kire buo no. Na ye kire se nondu ne fambrɛbuo ne gya no ehim so sase hiri so abia de nam so ma enyapade abro ne ne aban wode abre school ni nyinata sabre wo ba Facebook no so abra ne bra bɛhwɛ suku no na kire se suku yi mu kura no gyina hokura no enye suku papa bi na gya sa fra nam ni nyina bia aye bibia ye tesa na wobra kwaku Dua Gilbert ya wo headmaster eno oje bre na woni ye bon komodo de twudwa ya wo che se wo susu se nipa bi na fa kwati kwan so ya ko yuyi ni ya eti se yi sabre suku ya hye be na wo jirem se nyoma wuro bi ye japade a wo wo mo sabre every mo nsa wo bre ja ko fati aba what just say laptops ahoro na desktop computer CB printers outdoor textbooks and Quran wo mu hwemu nanka wo mu akenkan teacher for notebooks ahoro yanka wo mu de continuous assessment ye nu mu ni nyina ne no ma ba ku nwi mense bia ye school no ade hia de enu gya jampan sabri atumi ahwete ni nyina no che say efrisia no mu niewe na toso miedu san say empesa so number 1 ebi ekoso na ni number 2 eno so esi ne santi wo sre pass apan no mirika tente so ne ahohare so no wo be sre so be ba 10 o'clock to 10:45 or more baby nyanti yes master of mpasaso to DHS na enra be school and then training na babisua the other course so na jumu no yes around 10 o'clock to 10:45 or more baby nyanti yes say ija to school no me kom no say nipa bi na ayesa anhyehyɛ no nemum ya hu nipa pro say asomasi ana say benten ayesa anhyehyɛ no ye bae na ne mpasaso na matu for youth no nyina try say ngi bi adumja no nanka ye party place bi o hia ya betimi abon ba ngi abon ba party bae na yentimi nya sa ade because nature na ano hoden ntino yesra bae ne say meyemwa because you know my baby na share laptops your computers be a desktop and your printers exercise books test books your complimentary readers teachers notebooks say and no matter do na say afi yes raban say this is not the first time I see one passaso e be sim passaso number 1 the bridge answer DHS 5 years ago e dey ejatu mu ana abeto mpasaso na matu DHS it is aba ma no amfane ne nsi fama amwan ya e bia na be boy na say situation no say yes no kra no especially form 3 form en fa kra no betra na at least ya choma de o master for na just say school de wo mu Edro Manfonso pa Atani schools and that said and Korea before said that woman Akusuna de wo. To a motor to stress say a bambra when we yard a jam from Mambra Mura, Kwaku Gilbert Wano, Edam Pasaso to number 2, dear Junior, no, where your headmaster Dawano. E da hye mo asama na abushafo ye da so ejina e wa Asem Beba Dabi kase yi eso ye mo hwini afie ni enche kumase so magazine baba se nane na kakra entem ni e wo kobia bia fro se broni fie e na afi garage so no man kasa eja eto ho ma se de sifra na mo ye japade ne kase esese ye e na afi mpatadan ye esese ye no abushafo esewani na ense kachre na emo ya pa makonim na sade atwaro kra kan se de wo sunwoni ni nsu de wo sere woni ni nsere no kan bi ama wodmomra se badwani ya wogina ho ede mamanfo a owo soami abato empesu aso lawyer John Dakon wakọ akwadodo wonom ama omo hyede na okoduriye no wono mo edi nkita ho no se asem wodi afabo ne mu ya pa se kwabrane besia obekwa akwaje bosia na wonka bi hye mu na ade we akwakosi na nyina emu no se mo esafata bia no sebre no wo se mpanimfo hwe na omode eboa wonom lawyer John Dakon ade na esi ha dwenti bene chama empenfo eji se wona wo moniama ahye no ma de moniama se on list na on fama chama na me so me fa kwa ba na me ko he emwa betimi edi agwo ohwe enema ahye cars pa na doors sana man for shops
oil ne mu machines say ne go de mu say enye boketwa running to millions and millions and millions of Ghana cedis. So no asem say sia no ntina e wa busan ho e busan fo I say pepper be fan so that boy anti mo iska won be boy me dey support say won ya ma mo so ho akani mo boy and we say Ghana for the isusu mo beti aba be baba boy na say nyina nka mo mo and ye ma say so ba ha na ho areho e be ka say Ghana for mo na the constituency ade atu yenhwe na yeho enhan na enu achire no na garage so pani a wono na oye titrani ede ema wono owura Lukman Mohammed wono so dia desredie say to abanyanim oso ametafo magazine ni de eye arehosem eye ade a esise ya na ye ho adwire na ye ren so aho efise eye amanfo adwapade na eja no ahye ne saa no na ade a me de ne se ye MP a waba oni aba bi di nkomo na wahye ye bo bebre ama ya son atise emmoa bia ewo ho de ahyase obehwe na waboa ye nemum emmoa kese ne de ebefiri aban mu na aba enu nti onte na yema ye members no obia na de ase biara ontworo no onfamra na yenso yemfama no no so nkotu ho na mo se de be ya obia de ase bia no ne nsa beka no back ya dan ahodo na ewa ha na ni nyina ye wooden structures enti se ejatom na se fire no ewa ha ntema se fire station ewa ha na timi ben ha ntema o mbetima dumja ne ntem ne pom se ejatom na o ma ntimi a meduru ha ntema o mu meduru no na ase amanfo cars ni amanfo dwapade beble enti se ewa fire tender wa ha na fire station ewa ha abja for garages penny na motene kano Lukman Mohammed abja for yanto so na yanko fifi mantemu yako wini ba mankasim kwantimpon so ene sabra yaka say dia kwanhia ye mu ade ne nyan na asie eno a ye donko ebremu hodom am ene situta here CB registration number no ejo GW 7601 -24 na wodenani atrɛ takwa ofrinkrane ya wo kotakwa dia so do bani ene wo bra na ye ne aye amanbofo adanse de obi a ya wodi adanse e bonkomo edwo chire mu se Suleiman Mustafa wo chire mu se do bani des wo sane free keke bo dimirika bonene tai edi se tusha ya ene nam so ma sabra ye kase nipa ba ko watwa nsie do nipa be dunan a wo mo cheke do de wo mu pa sabra be bom da de ne enyan na wo bra nsem ba beto dwa no na pani a okasa de ema ye dumjadwumaku ye wo mpotem ho wo magasim division no AD01 William Kofi wo de eto dwa ya wo kire se wo bra wo mu ba yo mbehwe ye no na nipa ta no pa ye ko board no wo hyeka no ase a kire se ani enyan ti we ye futuo no mde ma do ba fo no se wo sane free no saa no a wo so nya botre ni kwan se wo yo no se ne wa wo panu bia no atia so a na in case kura se break ni ko firi ana wo ye ne den enti eno ene ensem wa futuo a wo de eba emonten eso ensem no asi ya fra mitirimuda hene nana kwasi wusu echisan menimia asonaba ohene kwabra boaten kwasi da wo birthday bi ba kon mirudo ha Stephen Owusu ansa abofra wanya 1 year Stephen Owusu ansa Jemfi wanya 1 year dodo no ana se ma mefra ni hira ne maame Esther Pokua we see you de ema AC fashion wo faade wone dan na wo nyina ema abofra happy birthday na de atwoso no so we yenkoma ye Felicia Edu wone da so Felicia Edu Krofrum na wo ifinu yonko Mabel don't so cool from CPC was what my happy birthday nyame ema won kwan tin toti the truck to crowd be sorry so we free Mavis Forcing Mensa ECG airport hono an odi njuma was in a software na wo rehye no head pastor Reverend Kofi Boache ICGC ahojo branch no was it wo ma awodapa software wadom nye kesi bram na fi enkwa enye odia. That's right. And Esther Aqua ene akuantwa omoso zone 6 mazi omutie omobia to momfa Asem Beba Dabi dwumadi eniagro nti ya mo pa monko so adamu miem akura de aka ne ye wode
Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Hey, unia, Pavi, and the Black Smokes mixture no. Malaria drona. Ane, say nam sa. Ubeje di sa menim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria money nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na Plus Mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonu ato, ahomre no musa. Achekura 4 days. Na Pavi and the Plus Mox mixer. One no e tu malaria na sekura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drone pa. Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina. A painful about more manufo and kwada woni mfie du mienu kan. Our pharmacies and herb shop. FDA aje dwede nkra to yatum. Odofo, mama mi se wasem bio. Da ben na ope brese. Ukohwe onipadua mu. Sede onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasa de dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by Grace Medical Center the amount say, and Jamu Bia, Bramian chain, my yen shemau. Car cry a day bumpo, a brano, ye the coffee tem correse be bia de ye, nay nipedria, ye didn't coordinate ba. But what ya say, obey Jamu and tentem, na bibi sewa, ye winning tem, yet me asrano. By Grace Medical Center, ewo kumase bremai, DVL and enchen pair, or Sequoia area wa, BBN Yamienkasa, 0244 97 68 05, BO 0244 97 68 05. Ama na mirika ye ya me say na nsanse de kodwo ho na ma ye me de mirika kopese me na fofora bedware no me de semna wo do pie adware no na nso de atia na tie na waso guardian ahwe wo tete guardian semna kokko no ana ane Unilever Ghana champion carbolic semna yi a dodo no afa ne guardian no ebo ho na mani ban fi nyare wa ho sese mpo de ya sesa ne din na ko live boy carbolic soap sa na ya semna dada no ade ane ne din pe na asesa ebo adwuma pepepe na menye bia towe wobenya live boy carbolic samna to e wo dwom anastos ahoduo mu ene me demirika ekoto bi wo na shop ho basesia live boy carbolic soap ye guardian samna dada noa ye chinidi what is a champion carbolic samna no say your friend live boy carbolic ana samna kwakwa Ghana fo ni je ho no say your friend live boy carbolic enye din foforo na nso adaso bo honamani bayan kasa afri mu a ema honamani nyarewa enti bodawro na kwaje live boy carbolic samna eneya FDA aji adwade nkrato yatu Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Muso me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afi ekura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia. Entimi manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na herba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDG edwede nkrato ya. Kwame, ade na si adede bebre yi. Adwa, e ofakumi na ebu ahwe a, wode ne kro no. So ofakumi de ne ho dendenden na wadie ba ne sen. Me se, ofradwuma ba wode die wegi na homi o. Die hu ya ne se okofom. Okodura ya asabia dokotafo se, nyarwa pi ana ehunta ne ho a na wonim.
wenti na da ye bonka ye se wonya akonya e wose wo ye apomudin hwehwemu ampa ehia pa we kura makai se o take from the by Grace Medical Center akabomu a obey apomudin hwehwemu ama wona tiefo nyina we a free health screening watodin good health and love on Vals Day apomudin pa any odo entieda no sa obey blood pressure weight sugar level afi apomodimu afutu eni nro eho akwankyere nyina eye free nemom kai se eniema bia nka wo be ya ye beju ska kasiem eda no ya tete ni nyina so hepatitis B and C 80 cedis edani dru a utua 50 Ghana cedi ema ye candida o de pu ni nyina wo kwaye test anke 150 Ghana cedi so obetua 80 Ghana cedis syphilis any ni go no test ahudro ni nyina da 60 nanso ye de ma 40 Ghana cedis HIV test ahodoɔ, kidney test ahodoɔ, liver function test ahodoɔ, and MMA prostate test ahodoɔ nyinaa. Ɛyɛ 150 Ghana cedis so yɛ de bɛma 100 Ghana cedis. Free health screening back so February bosomani de toso dunai me kire Vals Day no e wo take from adwum heye be hya no pa no nso na akowie anwumre no nan eda no ba sentrofo akuku dam ye adwumefo wo take from nyina be wo ho no a mo beyin fonyini free enti bra be hya Captain Koda Krobea na Yaw Asante Dr Cash ose akotoka no ene adwumefo wo take from nyina nyima bi ana so yasene Perfect series books are what the basic school assessment competition no aba autism consultancy services Olus Kitchen, Ujima Travel and Consults, Best Brain Publication, Lipiquin and Lipiton, Petra's Cake Paradise, The Marvels Events, and a Pella Mineral Water. Or take a from any by Grace Medical Center, Cambomu dear. Afi Vals Day no, ye be dinner hoden so. Ama na mirika ye ya me say na nsanse de kodwo ho na ma ye me de mirika kopese me na fofora bedware no me de semna wo do pie adware no na nso de atia nete na woso guardian ahwe wo tete guardian semna kokko no ana ane Unilever Ghana champion carbolic semna yi a dodo no afa ne guardian no ebo ho na mani ban firi nyarewa ho sese mpo de ya sesa ne din na ko live boy carbolic soap sa na ya semna dada no ade ane ne din pe na asesa ebo adwuma pepepe na menye bia towe wobenya live boy carbolic samna to e wo dwom anastos ahoduo mu ene me dimirika ekoto bi wo na shop ho basesia live boy carbolic soap ye guardian samna dada noa ye chinidi what is a champion carbolic samna no say your friend live boy carbolic ana samna kwakwa Ghana fo ni gye ho no say your friend live boy carbolic enye de foforo nanso adaso bo honamani bayan kasa afi mu a ema honamani nyarewa enti bodawro na kwaje live boy carbolic samna ene ya FDA agye adwade nkrato yato. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua. Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao. Krobea mpacho, good afternoon. Krobea na mishraw na mintu wonkwam ene dwumadi a wudi said de wosi ya ma santemai Ghana man Krobea nya mishraw na memma wo nyini nche nyankopon mo wo nyini nche nya memma wasefo nyina nyini nche Krobea mera ho na nyame yiwu maaye se nyame yiwu maaye se pepoye hwe program ya mo ye na wie efa abranche die hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no mi bu se hwan na betima ayesa hwan na betima ayi bibi etise ni nyina Krobea wai wo o papa wo ye ahomobro ni ma wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi etise kan de hwan mi amenu ka mi nibio mi raho masu awie matini so awie na me ne wo kasa nti de me ka chen nyame hirawo nyame ntuwonkwam enja yeda
papa ya de woyɛ na da wobɛkasa wabrɛ no woanhwɛ asada no na wawie bɛpa nse mfaso bi ama nti mesrɛw ɛnkasɛ ma brɛ da kɔsoyɛ nyame bɛhyira wo metie wo bibiara wɔ studium hɔ nyame hyira wo ate assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mene sala papa mekasa firi anya so bye bye me wo no ka chen se me nsa mani sika nso ni sika so nko handan ne fie wura no me kɔ nso de me kɔ chie fie wura no o fie wura nse an ye be wo ekulaba o fie ho mo be wo de ekulaba se senti me nim sa no no so nim sa sa na fie wura na ka on sa sam na boy no ka kire me nti ba sa no me wo se wo wanim sa e na ono boy ne nso anim sa ti be wo ekulaba o fie ho ti wo ka sa no so ko ha dan okwamo ti kwamo no kro ma me maniska eso ni sika so e ko ha dan ti me de mi weekends na me ko sa me ko weekends no do so do ba afofra ba e ba fie ho dana me wo aba jiska free mu aso ni sika so ko ha dan e wo kwamo ho no san de oba ti si 2023 no 1st January so 1st January wono no de date de so o pesa wo kai no ba me date de me so me January so no do won kai me anopa me no sinia ma awia hata ye hyede mu didi a me didi abi mi pian no oba bia bompu ni mpu e wa kura na se ho sana na mpana no me di mi ni oba o de singlet Asem Beba Dabi no asa bi na na be ka chen se mi a me ne da sole ye no kola ni birthday me anya hwe ama no mi why so hwe ne ma edwa me ba mi di baaye edwa me ba mi di baaye odwa ne de hu hia o de edwa na sa tam ne so di koe eno a emo anwa tin tomatoes geisha sika sa wa hene ne se ge ne ye ne mpena wono na sa me ma beda weekends na me kwa no so ba beto aso ona ato singlet ya aba no eso the singlet na be ye dey o de bre be ma na o se ne birthday no okay ti awia boy no na me so mehu cake bi na me se me kwa akoto nti me pie frifie me kwa akoto cake no na me share again o de singlet ne bre no bon so ko hwe ball park no so nkoto cake ni beto dem na me se me ko park no so e se me hu se again no so na ni kire park no so me ko ya na again it ho go top plot 2020 me hu da na ma ba setina am so ko kire me plot ono ba na akwa akotena park Asem Beba Dabi na no ba ma me ba yen na se ne se so wo bi oni ni be dim ko ma me ba se se gana na me pese mi di ba na ntina pese mo ba wontina ma ba ha Asem Beba Dabi aba kura se fa me na nti ni enko plot no so am fa me an ko na nti an ko plot ti me ko no ne ge no ho na ti pie water na me hwigo mienu nyina so e wo park ne so na so obi a wo hwe ball no enko mo na wudi mo bo na mo hwe asem be na mo ka na wo sa ge no sa ta mu ye de na hu so ye boy ne mpra se mi pie free fie ho no wona me ni bo mpu ni mpu de chance ni nso ko si ho a me ba dem no na ni picture she boy ne bag mi chesa me hu no obejiji mi hu Asem Beba Dabi a hwe ni hu school enti wo de wo ko twa wo mu nsuo wo park ne so aja nyame nhyira o ami me da obodi ase ona boy asida tosumienu akoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nua no mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyin kira o se wa misa nyame a na nyame anyi an kira o se oba we na ye odia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se odi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwiye se obi kọ awale a o misa Nyankopon se woni Nyankopon na se busum na wosumu a se ukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkire wo se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko ne se onko hwehwe ayere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopon e kire no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ne tina good timi da radio ase yensia da ase ile
Arofoni adehye awia yi odoma nkoma nyame ayeyie enka ne din. Odoma nkoma nyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no. Arofoni adehye awia yi yebema yenho aha na yama yenho yehyiehia yama yenho nso akwaba de ba otek 102.9 FM ena wiei yasa hia bio ena yewukuada ena yabosumi mienu ogefo bosumi de etosunum emfimpinu ne aduonu nan mu no enum mu ene yewei 2025 awiei ebre na wiedu se yeji adwade Asem Beba Dabi dwumadie no besom na dwumadie ayedie da biara da se yehia wa afidie yi so a asem krope ne yeka yesi ye disua de ebre kro na mu ne ye de kire ye ho nso ade enu ntida wie yi a yehie no kre moma yense ye ho se ye ba besua de na fei ya kire ye ho nso ade na dwumadi ayedie ye live ewo ye social media handles ne so se wo ba Facebook ne so a ana YouTube ne so a hwehwe Otek 102.9 FM Otek 102.9 FM now hwehwe na so huna wadama eya hye dwumadie hyema wunuanom nya dwumadie bi ntie hyema wunuanom enya dwumadie bi nso nhwe ebre kro na amu na wiei se ye Facebook ne so a o comment bi a wowo ensem a yede ba ho anampo se wowo asem bi pesa wo ka o de betum na emom de hote na yaje na yakan no kama ewa afidikasie so de amawo uko YouTube ne so akopɛ link no fa ma onua na onua nso nya bi hwɛ ebre kro na amu no o comment a wo de betum ba bia wo de free a wo de ba de beka ho bi ye beje na yakan no kama ewa afidie nso so ama obi anso anya bi atie enne wuku adai hyane nsonso se nkomo a ye ba bebo nyina no ye demu live ewo Be Love Radio ne so ene se wo ba Spain abuchiman ni mu a enya asem ketwa yenuanom ne adofo a ewo Spain nyina monitayan live awiei wo Be Love ne so ene oba United Kingdom ni nso mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmark Radio wo ho Abawa Radio nie Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio ene wie wonum nyina nso abo ademu abiebiem dwumadie ni twagu ene wiei enso wo so ye wo Kings Radio ene ni TV eno de wo Paris France abuchimani mu daache Hima Radio ewo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio ewie ye hia na ye ba besom oba de chia me akaba ya eja akra umpom te say ya nkopon adom ho ye pa na nso so awurade adom menso me ho de ye de nyankopon ase ene ye ukuada sa enenso ye hia ba besom enenso ensem wo ho awiei ye be kansem awiei ye be sua de na ya san akere ye ho nso ade se be da bia ye ka kire tiefo wa afidie yi so se nsem wo eba no utibia enye o a no ne hia demom ade no a wusua wo mu no eno na eboa ye nyina eja kwa me era umpom te sai adom ani ahwe akakuma bi na yeyi ayeye wie sanete me wo fa bi ye frɛ ne kwantwi ne din ankasa no kwa me yantwi fa kwantwi aha na one ne kasa no obusa wo sete sɛ ya ayeye wie de ya wo mpe ono no ɔtaa de sha eyenhye ope wo ebeye nyankopɔn ahwɛ wo so a ade akye sɛbe ohome ne ba obi kasa wote unso tumi kasa mo obi te a sɛbe waye bi pa wadi afi na no na me ne o ye calculation bi sɛ yɛ se oxygen yɛ de siw so a do hwere ko yɛ 20 cedi 24 hours and e woda kurumu enti 20 cedi times 24 ɛyɛ 1 day 1 week without oxygen so yɛ sɛ enti me sɛ me da sɔre anopa me da mpa so a me pre to de bia me sɔre no na me blanket nyina agugu fa ne fa me so me da me mpɛ hwe sɛ me mpɛ
kwatiri kwa shi boy ya nim ye ho de ye nim ye ho ye hye neoma a emwa ye enti me sɔre anopa na me hu sɛ nipadua no ankasa atumi asɔre a me home me sɔ adeɛ mu ɛsɔ a me kɔ me nkotodwa anim me de mani ɛhwɛ apuɛyɛ empaibɔ mu no ɛyɛ a wɔbɔ a ta fesi apuɛyɛ wate aseɛ baabi a owia pie firi no na me de mani akyerɛ hɔ na mada nyankopɔn ase sɛ wama me nkwa home onim sɛ deɛ nti a yɛ a meka sɛ wo kasa mu obi ti mu obi kasa ma wo nso te a yɛnim na yɛhu wobɛtumi awu nipadua ne da hɔ nipa bɛtumi akasa mo ate nso kasa obi nte wo sɔ adeɛ mu ɛnsɔ saa na wiase teɛ enti anuanom wowɔ nkwa na wotumi home wo kasa me nipa teɛ me nipa kasa ma wo teɛ ne nko adeɛ da nyankopɔn ase oxygen boy den 20 cd per hour enti sɛ yɛ calculate no a day ni yɛ calculate no 1 week no obi ada so sabre ya yɛ ka sɛ obi akoko ma da so da oxygen so bi abosome mienu mienza oda so okoma oda oxygen so owu ni koma masom nkakra hwɛ sɛ na ano mesi medi apesie na me hwa mani hwa me garden ni mu bɔdeɛ no mempɛdeɛ anyini pii na baako tom ɛnam kotwa ayɛ me hwɛ na bedrunie ɛnam teteyɛ kontomre nie ɛnam kɔtɔ me ngunya me momɔne ɛnam de kakoto bɔdeɛ na madwane so onua nkakra wowɔ nkwa hoɔden nko a ɛbɛyɛye na muntie aboa kyekyedeɛ ɔba adeɛ kyea me ɔyɛ ɔhene wɔ kuro yi mu na ɔnom kuro ni mu no ɔmo ntena adwa so wobɛkɔ no sɛ nana ne mpanyimfo atena se a ɛyɛ fam na ɔmo te nana te fam na wasam ne nan na ne mpanyimfoɔ no benkum ani nifa akyirefoɔ wɔmo nyinaa no sɛbesɛbe obiara sam ne nan o nyɛ sɛ obiara te akonnwa biara so obiara nte nwoma biara so na wei na ɔsono kokroko etu bɔfoɔ efiri wɔno nso ne kingdom mu sɛ ɔnkɔ nana akyekyedeɛ hɔ na ɔnkɔ to nsa mfrɛ nana akyekyedeɛ sɛ sɛbe ne maame ni mpɔne afiri mu enti wɔsrɛ nana akyekyedeɛ sɛ berɛ ne so a ɔne ne mpanyimfoɔ mɛtaa n'akyi aboa wɔsono kokroko soma ne sɛ wɔnkɔ nana akyekyedeɛ hɔ no onima mammerɛ ne amane a ɛwɔ kurom hɔ nanso na nana sono ene nana akyekyedeɛ wɔ nhyehyɛeɛ sɛ nyankopɔn yɛ adom weiwo wei nya baa na wei nya bɛɛma deɛ ɛbɛyɛ biara sɛ wei bɛɛma a ɔbɛware firi wei bɛɛm sɛ wei ba a ɔno nso kɔware firi wei bɛɛma mu enti yɛka yi nana sono nya bɛɛma nana akyekyedeɛ nso nya ɔbaa enti ne ayɛ no asiwa awadeɛ sɛ deɛ ɛbɛyɛ biara sono ba bɛware akyekyedeɛ ba asɛm wei a meka yi banyansani mfa nkɔ adwene mu no nsua deɛ deɛ meka yi montie ne yɛ o enti sɛsɛ yɛ a yɛkasa yi prince no a ɔbɛware princess afiri akyekyedeɛ kingdom no ɔno nso ne asoma ne so wɔnkɔ akyekyedeɛ kurom afei wakɔduru nana akyekyedeɛ hunu sɛ awura no na ɛba no deɛ ɛsɛ so wɔyɛ ne sɛ ɔma ne babaa no a yɛde nabɔ no yabɔ asiwa ama no ekoko hyia bɛɛma ɔbɛware no tie deɛ wakɔ hyia no krukye twia nkakrakra wɔnom asan ba bedu afei wɔnom bedu ya akyekyedeɛ ne ne mpanyimfo abodwa tete fam ehyia nana so no ne ba wasoma no so wɔmra ne kingdom mu obedu ya no akasa agu deɛ ɔbɛware nnasum na ade mo mama konwa ntena so ɔka saa no na benkumhene a ɔwɔ akyekyedeɛ kingdom mu ate ɛna ɔsɔre ɛna ɔdi mmirika kɔɔ ɔsono nkyɛn ɛna ɔsɛ fo aso bra fam ɛna so tɛtrɛtɛ te sɛ medie yi ɔde kɔɔ fam ɛna ɔsɛ tie baabi a woba ayɛ yi ɔhene ne mpanyimfoɔ koraa ate fam na nyɛ ho wo hɔ a woba abɛsi ayie na wobɛpa akonnwa atena so enti akyekyedeɛ ɔsono bɛgyina hɔ dii na ɔnte aseɛ
enti wantena se ene ye wonom ye ne yiram sa wantena so so obuo kwa aso mesramo me banante dodo onom ne ade enti misisi no osa call back to ono nso kingdom no okoi no ose paapei ose ye meba adan die na asie ose bra me call na na achechede ne mpanyimfo ho no obi a te fom ena me ka kire abaya na amayi na ma me se nyankopon ya adoma odoma nkoma boa me nware no me ka kire nso ono ma konwa ntena so die benkum hini a owa achechede kingdom mu ebe ka kire ye ni ntinana wadama se me kase sa kingdom we mu pa de me ware ana me boa adenti na mea se wo ba osoro kingdom mu a hwa akonwa papa mete so na me ma ba mo mu die mu a mo nketenkete wei mo ka kire me se me osoro te se me ntena fom ne papa hwe nanim di ene ositie akoda na ade ne kura awuko omuo no ohene te fom na wo ho wapa ene hwan na etie mie wo ekura awuko omuo no ohene te fom wasam ne nan enye nwoma so no ote enye ntoma so no ote ohene te fom ne mpanimfu atwa ne ho ahia nyina tetete fom asensam wo no nan na wo hoho o pa akonwa atena so ohoho o pa akonwa atena so ohoho eya adwene wo Krobea simtie ni badwemba emfa nkoni tirimu no onwene ho emfa ntu ne hofo enko sunu bai sanka adwene bia mama na nsue nyansa nkasa meba misisi na ya me ya menante ye nom ne de keka ka ho ene wokotwe mrantensam anka agidi sankadie ne besie wahu sane etie ohoho eya adwene wo Krobea simnie obo Monica Sakra ye na nyame ase na ye nchia yetiefuo enyina titi omo bibie mu bibi te se Cosmos wo airport runabout baby I feel gas no waso ya eden wate o frɛ o papa ache ya ma mente wonka akra wasam a okan ye mu du Krobea Asante kotoko se ekura a wokomu yi wahia se ye twen wahene form na nso kobusa se kuro we mu dwo sa anso na Krobea Asante kotoko se ye nkwa ponchirani fie nkobusa akonwa go so ono awokɔ no ono odikan ekoto ho dada ebi na osono eba koye yeyi enti dia mede ka ho ne se ukɔ kurobi mu efie bi mu a di wo mamamre so se nia wo mamamre tie no eno na wo so odi so emfa wo mamamre no enkohyehyɛ ma obi efie na mamre a odi so enti sebe se wakɔ esirem na so wo mote aboa nwoma so anka se me de me ye ayi nti no monkɔsene akonwa mre me ansa na matana se de wo mo ye wo ho no enu bi na wo so ye efiri se afa no wo mre kumase anwonaga emesene akonwa mfa mre o koye no de wo ye no wasam ne nan no wote wa wo so sam nan ne tena ho no mo bi nti mfa wo amamre nkodi obi amamre so ebra wo beduru obi fie obi cross no wo amamre ne yira ema ono de no na ekoye ayi adwuma ho no mo enu nti na duru ba bi a ono mo a se wo mo koye oba bi ho ade wa amamre kwa so na okofie ho na oba na wokɔware na abusua ase ye hiansa o se me de me ye Kristo ni nti me mfa nsa nya awade o mfa nsa nya awade so wokofie a yeje ensa wo mu awade sabre no wo amamre no o Kristo suma amamre na nya adwuma ofie wo ayira sure ɛwɔ sɛ fie no oba ni fie ho na wokɔware na amamre ni amane ese no ɛno na wo sɛ wo ye wontimi fa wa memre sofo bi a abre bi am ne kosi a ayai ko ebe ko obeji awade opaya munyinsa ne friso se mo nyinsa na friso mi kira so na am se na me abusun achi am na me se o osofo efie die kura de o kura de ye hia wa ha enya wo wasem e ba so de mo ha na do amamre na ya adwuma enti ensan ye nyin friso ne enyin friso kina ne sai ni ntine se o ma wa so de ba ne nware a ko ye na obeji wo ba ne wo ho enti woni tumi sa ha na abeye se ye nyensa no me nyinsa ne friso ansa na mbe ansa nyesa mi nchira so fie de ye wa ba fie no ye se ye gi na ntwi a na ntwi ru na wutu ya sure
ɛna ɔyɛ ya na ɔyɛ ya na ɔsɔre kwatena ne baabi ne yɛsi yɛbɛyɛ ɛna abusuafo no gyina ayɛ sei ni sei enti wei nyina ɛkyerɛ yɛ ne a yɛkɔ fie bi mu a na yɛde yɛn yamammerɛ ɛne yɛtumi ne yɛyi no ɛkɔ hɔ no yɛnyɛ ne saa ebi ɛna ɔsono ba ɛkɔyɛ yɛ no enti wokɔ fie no mu a deɛ wɔn mo yɛ no ɛno bi ɛna wɔsɛ ɔyɛ wontumi apie ne kɔ mo medase Mary Cruz GH ɛna ɔsena na yɛ Krobea Asante ɛnɛ ɔho ayɛ fɛ paa o saa mate fantastic program ɛna ɛna wie yi ɔyɛ no na yɛka wo ho wafutu a wode ma yɛn ɛne wo nkura nhyɛ ɛno na de nam akora Yusuf Islam ɛna ɔsɛ shalom na yɛ Krobea Asante awie ma menchiachia o it's been a while ɛnɛ yɛsrɛ Allah ni nhyira ɛne na ho bambo ɛnkɔ so anka wo ɛnyɛ wo kɛse ne ntutu one wabedwafoɔ nyinaa nso anamɔ ɛnso nsi yie ɛgya kwa me nso yɛate nka yɛmana kɔ aba na akora ɛma bi nso yɛ very dangerous o na Krobea ɛyɛ a yɛma yɛni na hɔ ɛwɔ yɛnso yanamontuo mate Anel ɛne ɔsɛ long life daddy awia na Krobea awia me nso me ne mabedwafoɔ yɛ wɔ ha yɛka wo junior automatic ɛne ɔsɛ good afternoon na yɛ Krobea Asante ɛnɛ airport automatic mechanic ɛna me nso maba homa ne so yi nyankopɔn nhyira mo na ɔnyɛ mo kɛse ɛna wie ya join show no live ɛnso wɔ ha yɛhwɛ mo ɛne yɛsɛ tie Porsche 1 ɔno nso a join yɛn ɔsɛ Krobea nie pia medase Porsche nyankopɔn nhyira wo nso wae na ɔnyɛ ɔkɛse sɛ daa ne daa ɔnso ɔbɛ join na wobɛsua adeɛ mie nyinaa yɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ adwoa papa bi ɛna ɔse akore na wadama adwoa papa bi collections ma adwoa nie ɛna bohyɛ na yas wabiagya rural bank opposite na Krobea yɛn nso yɛabɔ adeɛ mu ha awie yɛbiebiem ɛna akora Krobea yɛhwɛ wo Sky 1 ɛna ɔse keep it up na Krobea onsɛm a yɛ a wɔka ɛwɔ afidie yi so kyerɛ yɛn no emu edu you are always on point na Krobea nyankopɔn hyira wate Sky 1 me nso me da ase wate ɛna hymns ɛna ɔkyerɛ sɛ enipa bebree wate asefo asase so anana ɔnum nim wɔne amammerɛ ɛno ne yɛ nɛ yɛ enti Krobea Asante kɔtɔkɔ kan asɛm bi ɛgya kwa me to aso ma me wɔse wa akwada yɛde wokɔ badwam na wuwure fi ukrom hene sɛbe sɛneɛ ne twene bɔ a ɛteɛ ne ntɛntɛmɛn bɔ a ɛteɛ a woyɛ dɛn very good enti ɛno ne yɛ how as nɛmafoɔ Dr. Odani wɔ makro junction wɔse nananie wadama akora wadwene mu dɔ nyankopɔn tɔnkɔ so anyɛ ɔkɛse Ketios ɛna ɔsana Krobea wadama eburuma ha akora wie yɛn so yɛka ho ate Krobea I like your way medase nyankopɔn hyira Aliko baby ɛna ɔsana na you do all keep it up monko so ana monko so ɛne mo dwuma pa waka me we ho asɛm die we ɛyɛ sefa ne pamma me o wasan wasiza zongo ɛyɛ sefa ɛna sefa man a very good afternoon to you me wa ababa wa bi wɔ manim ha mo ma ne ntena yie na yɛne ne wɔ nkɔmɔbɔ na sɛmo a ɛnɛ ɛde no aba yɛnim ha ɛwɔ afidie yi so no ɔbɛma yate asɛmo a wɔbɛka no yɛ akyere mu firi ahyaseɛ ntum finfini mementie masɛm saa wate yɛfra wo sɛ mawura bacho me di Mercy Gagbe where di ni angona me ya ibeni angona tofe Mercy Gagbe wo firi angona Krobea so me firi Amfuega Jana Amfuega Jana eno eben hin kru kese Pando area Pando dia mateda na Jana na ka hono ni nua no de hono mo ya adwuma ben titiri pa wo ho bacho omobo shire omo bushire mo madwuma nso a mo ye wo ho no Jana ho no na fana Jana ana Amfuega Jana eye emane house menti kuro ni dinda me nso metumi abɔ wate aprutu dinda bacho debi ebi no
Even no. What ya ma fie da? Ni nyina nso o se hwie o. Aha, nti ma ne how say me nso mente jana dinda what? Aha. Edi asem ene na awie mercy. Edo abaye ni ma bie wa no na kasa ne ntio. Pacho masam ne say. Bie wa no. Me ne abrantie bi tena ewoye. Ye tena afiti 98. 98. Na menene wu mienu. Menene wu mienu echi na omo bayi nyin sensa ba wanya me ho ade na osua adwuma nti na wofonum ye se owi adwuma na ombe ma na be ye me ho ade nti owi adwuma no na me de misika gire plot man no na wo start ye adwuma no Wo de usika ye den eje plot man no dear plot asase obeye so adwuma e de adwuma no osua wi welder ti wa wo de usika na koje asase wo pe baby aye adwuma na wonya baby na ye tra fie bi mu na omobo ai say wati baby enkanti no yes kanti ofre step father na ne papa ne bae ba papa ne ka kire say wa mo na mane say asase asemti no wo nkreska bia ama nti e ona me bo wradem na me yiska bi de man say onfa nko han asase ne mano na wonya baby enye adwuma say won kola mienu wow deda enti yeguso na okoto machine meter nyina na yo start ye adwuma afi de adwuma na woguso aye na ode emasem meka no wo blo me be ma ne she masem ase mpacho an masem sesen o twempra o fa ma foforo ewo di ma foforo chi mpacho an enti sa no bro me bi wono ahwie aduane agumitimti first time I see ye no me koto koko anopa na me ba fie nti me ba fie na me be hwe nkola na mo ko school wie nti me na me sua adwuma nso nti me ko adwuma mba na ma ye aduane nti me ye aduane ni wie na oni fie nti me de nkwan ni sija so se enye hye na oba ma hwe agu aduane ni so ama nti me ba ye no ofri krom ba ye no me hwe aduane ni nkwan ni gu aduane ni so ma no ena wo didi abe na o se me ntena no mbisa masam ti me tena ya obisa masam na o se o me na makoko didi ne mpranta ma na makobu ne mpran ni chi na me se o ne mpran ben onyi obi ankyere me se eye ne mpran na me ye den ko didi ne mprantem no se baby amikoto okoko no na me se o ma anya bibi senti opa o ma ye nkokoko ru an nchen ma no ankansi abe na odidi matem ko si aba na o hwe aduane ni enkwan ni nyina gu mitim na ye de aduane pa cho na ye fufuo ne light soup en wo hwie fufuo ne light soup no e de gu trim enkwan hyehye na waka ne hye no ei enti sa no na me fafom e ba me papa mo ho wo menu nti me ko bom papa mo pom be 1 o'clock ma na ajo na adechi o ma me ba police station na de beche ye ba police station ni wie ye no e na omo be friend no say opa acho nti na de opa acho omo je asem no so still na de na ko so nti obro me na danfo bi nso ye welder fita ewo adwuma mu anti ana adwo no me koda omo nchenti ahomache na me sa sorry ba fie no opa mo me kofia no apam nti sa na mpanyifon bi de oma no tuma na mpapa nso na otiase nti omo kan ya na ode chepa na mpapa se ne o meyi ye fra bibisa no nti o mmeye no o fra na abusuafo ne maame ne stepfather no mbeye de omo de me papa se o mmeye anu ne trese agu ye kan se agu se wa hwe aduane na agu nipa ho no mo wa mamre bi a mo ye e de ma nipa no eno ne ye fra na no eno no de na omo de bai omo de aponchi na kekre na enwo na omo de ye I to say ye de pataw oh ye de dwirawo okay nti yes awie na esan call echi ya call echi sa e ma sem na obro me nti ebi sesi na me ba me papa mo ho na me wakura ho na me niama so wo ni dem ho edan ne so no
me na me hand dan first net baby na dan ni musa boys room na obi too free ni dem na ode dan ni mai na me ko tua kanti na ye wo sa dan ti me ko akura no na ko sakofa abaya bi ede ne ba nti no ne abaya nso kasa ba mu nte na mimi nimti me ba ho no se mbe fa de no frɛ abaya ne ma me ne na busuafo mbe hinta wo fio na me ye adwuma nso filling station nti edu ahomache a me ko siesie ho ansa na ma ba baby a mimi sua adwuma me ye hairdressing nti omo ye light off na ofre me na me ba efie ho no nti light off ni mu me ba efie ho no na sa oba ne maame ne sister ne mpra omo ye nipa ba ye 7 ebe hinta efie ho no mu baby a oni ukuru ne tie no na edua bi si fie ho nti omo be hinta ho no mimi pie ahmachi se me de nsuo huhuru mani asori akwa adwuma no na omo so cap na omo de bo mani na omo so mi nwi na ma boti nti na ma bo we ne nketu ani bi na omo twe miti e ma abaya ne sister ba ko ka mesre ha no e ma ekuro ne da ha nti sa ko police station e na asori for te abaya na asori for te na omo twe asam ne ko omo twe omo ko achi nti asem no obia ntimi enye nti panyina oda so no ye alobu ba wanya ni baby ko nti Pentecost for elder na beji asem no na ye koka wo Pentecost for mission house kesi enimu o man friend nti Ghana ne maame ne papa na de chopa ba ne ye ja bibia ma ne kai na hospital bill nimpo o mantua nti mene be ma ne sa o na papa ebi se na papa se we dey afono no nti o friend ne papa ne maame se atete aware ni ntemti mene no anya de aware me nti papa de me kotra mission house satam no onyame ye wo ho ade no na ye abusua nanim no abehunu na tubu ansa na ye tete aware ni mu no ede na ba ye ma ne mpena nua ene ne mpena nua boy nom ne woni ye ka ho betete wo beche wo hwew na ye die ntia na me ni mo so a kiro mo se oni mi ni ho nti wajame nti no mo so adwen kiro mo se oba afoforo na ode na aba ho nti no betete ne che ne bo no okay nti u papa fret team na ye dey na ode me ko mission house ye ko EP nti me ko mission house be 3 years after me wo mission house na papa yare no wu nti papa wu ye no na ode chepa si obi so no ba say opa chonti ni asi no yenja man nka nkola wo yentimti na me wo mission house me ba be mande na otasu okofa oba bi wo yeye kuro ni so oba ne so no wo kunu awumienu a one oba ne twempra mi hu ya me kan o se one oba ni ho e ma m papa mo frɛ asɛm no e wa sɔre o se anim nti ono de ne wo ya na o ye nti one asafo mpanyin ni bimpo ye aka enam sa asɛm we so nti mbe papa e de me betra mission house ranche bia na m papa wu ye nti o wu wie ye che o de cha pa mba na m se me koto me uncle say ene say na wade aba sometimes no bi nso aba say o person ware me no what hint no okọ hono no okọ sem say one ma awo nti on prem obi foforo me ware me nti so enipa ne ba so be ware me de ane obi obekunu be ma no papa me na me uncle friend me say nti ono ate ne ho ase de a ene amane e wo yenko yekrum na omunko ye nti menene ko yekrum na osane be ma ne ko mukrum ho bio say mpanyifo me uncle say me fa ne ko mpanyifo no nche ho yekrum na ne wo ho no ma kire no na waye ena menene ko nti yakọ no mo kire ne say me papa ka baby nti asem o kan ansa na ombe ye amane no obeyi saman de every ho no mama ne list no mo ma ne list okoto odwan ni we ni ba ya ansa na ombe ye amane no omo ye amane ni wie ye no no man list waje list first one edi 15 years no si ayera nti waje list ni wie akire no na menene wo ho saa na ye be si fie wa si fie
yesi fie ni wie oje list ya ode bekọ akoye ho ade na je asem a papa kan ye ninti no ye koye saman ya mamre eno no okoto ho dwan ba ye eno oje list se okọ akoto aba be ware wo ena 15 years me kan o se wa obeye nti na me ne twe ho nsempa so me kan bia o se me nya abote obeye na me se me ne wa na nkola se nkola no omo ho ntew nti me ha me ame toto ntama se ene ntoma me to ntama ene duku ne niama pants ne niama ye de be nti ono so ompa bi nka na anka enfa nkoya amane na nkola ne ho nte me ka da bida o se obi amfo so no the time no ono pe no no obekwa akoye me ho ade ti e won na nyame ya adum na o si fie ni wie empran twia na o hwe de empran fo ba fie ni ye didi matem ni ye kan ye yen kire fie na mo si no hwana na otibie me pa cho mo mienu nyina ate ho mo ne mo ma no ene otumi de ne empran fo ba sa fie mu ho ne ma na ye de o ma ba na san be didi wo yire na tem ebi mu nso wo area mu ho no mo ne o ma twen empran ejai nti me besi an ye di matem ne ye huru me timitimi transport sa ma ne bo be 12 o'clock ansana o ma da na makofie me be simple na me num nsuo na me jai pia otato fompa etimi de me ko penifo say me de bibia agu ho na me gigi ni ama na me de ni ama agu fie ho no den nsem bebre ebro na apprentice fo ani na no odidi matem say wuti obi so na nipa na hawa esesa ukọ na me say why na kasa ono be ma no ba cho han baby a okofa me free no ofa me nko hye busuafo ne nsa Emma Bosia wo me nchen scannergy adane asem akromfo be wi a me wo me shop be 3 times na me chance me a hye nkrofo bi de nti no sika no me hia scan so onya ni nyina mpo a onfa scan ni obenya no fa ma me ntua nkrofo no kasa da no mo de bia brem o se oni bi cha Emma me friend ne sister ebo na amane ne sister kan ya wantija o se oni bi wontua nti sa no ede ntawantawa ba me ne ntema opie frifie na me wura ni dem wan loke dan na me wura dan me ne nti dan ba kum so yi dan ma me na me ma so ba kum na ono so ba kum ti me wura na me hu 2 million na me fa 2 million na me pie frifie se me ko ma bi die wura no anche bia na me phone bele na bra bi fresh me kunu de asem bia bra na me so mi baby a me wonu me ni won ti me diska me ko bidie wura no me diska kwa akoma bidie wura no onso mi nja na mbra sesi anti osi ni sika na mafa na me so on de mate nti meba se me free baby ame wo medru mi kura ko why me shop abu krado nani asese akofa bag no so na ye tutu susu me ne ebi mu tutu susu na otwe na wako bie bag no wa yiska no asade palok na wa sen de ato anu no epinti mi free obedru na wa yesade na me ba fie me kan pe ebro ne asoto niama o de yame no da na ho ya hunte na me se what mi akose me palok ana madwuma mu niama de me so ene ni moto na ye twe asem na o de ade bom na me so me de ade bobo ni moto na wo moto vai da bi nti ofro papa ma on so say ni moto ofro papa ma ne o say ni moto nti men dodge o papa bae Emma ye try deeper life pastors na ya sorry mpanyifo ep asafo no mpanyifo no friends am o ma kansem krom ho ahemfo ni nyina akansem na ni o ya ene ofriwe so echina na the way aba bra na me bre me nkola nti Emma mi sika nyina be hye mi bisa na o ma yeska 25 cedis for 4 days ye to eblo ye bibia ni openo no de bema otimi tu free fie 3 years o ma fie no akofa oba no wa han na ma no ato flash cream ni amagum me kan o se me nya oba mpanyifo kan o se o bema nti ni ono pen no be ma kan sa mpanyifo aka so onfa me koma mabusuafo nso o se still onfa nko nti so ne ma no ntokwasi o montema no asaba no obeba na me se me so minti mine ne ntrasa wo tete me onhwe me so enti ne nkwala ne so ebi wo mo ko sport mi mo 5 cd na mi ankasa me de moto mako garanta ama na ji moto
o say moto ni wie ye no to from ona akọ guarantee wo bank man no e ma na je bosia bank but your motor drive not on motor me na wa association oh okay no se me nko tenet wa mbo mama na ntina me wadwuma na ofra me se me hwe bibi man na e ko hwe motor ni so oto ye nso no da oma me nkola mpo yare na me de nkola na be ko hospital mpo agi se me frame motor for man o ma won ntina so bi o ma me ntina so bi aw wa koye garanta ama no sa moto no ma won ntena so bi me de me fa moto e de me mako school me ba djumam na me pompo a sa o me fa oni abaya ne hihye ho sa ne abaya ne woye enti one ne wo no se ne maame e pesa abaya na asem na ne maame mpe me ma asem ti esi fie no we no de me kwotena fie se o pesa me tena fie ni mu ansa na ne maame hu se ma betram na msia menene wo be si nenso no kafra da menim ne papa nti asam ne ba na me friend sister na me ko kire mu akire masia odi kan ko ho o moto nti odi kan ko ho na wakodi atro nti midu a ne maame nya abote ene me nkasa na oyaw na ne maame ya me se ne ba be ware me de na edi se bia ne wu achi ana se bibi se nti akola first one ne maame be fa akola no na me ne maame ham so agi akola no na me se o mpa me de a ne me ba nso de on tranchenti and am akola na asem so ma ye copy a woman right em omoji akola ne de maame first born we 27 years second born we 25 years third born we 16 years fourth born we 8 years wa wote ho ka sei oba panyini wo sei ba cho we 27 years hey hey aya kwa me di oti wo ka se manimfi a be man sei mama na 42 mama ne kesi pa 42 em crowd en kame man 35 mama ne kesi a 42 akwadai wo ho efe wo sei mani nsan wo misrebusa cho me bro 40 o na kame ya be ho kame man 35 ne ho fe papa ne ho fe papa obo faka ho mekwa ahona why mekwa ahona faka ho sana no you say list ni wanya siremu apa isa powers north ni ade de ade favota ka ho mekwa ahona ne ho fe papa mekwa ahona o ka se odi 35 obi abeji adi akpele mesua mesua na agbele manzudi oni agbele manzudi mesua yaka nso ende minimdi ayo akpele ni fere se ko se dua we hu na akpele di a wo ware amno nya woni fatri dati akpele ni no eno nso na mo di akpele no eno na ye eno nso mesua di ne ho fe papa we hu no we di a wo wa na wani nye obe kire me because do me best pa se wo fufu se wo ye fufu ma ku wo be wo e ka santini akoye gare ni edua se die tie David onto David ene afigobe ma menchi apre so onzo on odi afi she ade bi o ha yasan ase ampo obedo na next ni jina ho kiu nu pa anaba me fa ho afigobe ye no a onim fufuo wo che santini eba se ni etie bia ti sa na obi anzu ni makoleka eche amrani ba ti ndi sa ti se o ko na se ya santini me ba cha ofa list no fa ngona ka ho me kwa ngona enti wo ti wei oba panyini wo sai mani nsan wo ku se Pacho wadi 27 years. Be wa no 27. Oba na abema. Pacho yoba. Hey, oh so waware. Pacho de bi onyaware. Okay. Enti enkwada no anyinyini. Atete ya no de onammu. Pacho. Yese wo mfa wo nko. Enti oni ne maame ntem ene ye den. O maame ntem de mesewa mu ma yesa o se madidi na temti ye ko kan no. Me papa wuye no na omo be ye nti omo siesie me ne ntem okay e man chia de ye me ne chia me ko ho no so me ko chia no so ne ba no ne oya na oye nti ne stepfather ne wuru amu saafo no no ono so hu
ne obesan ye fi so frɛ no tu ne fo a wontie ne wasi ne bo sɛ ɔyɛ na ɔyɛ nti ade ne kɔ so saa ma ne sa kɔfa mpran bi wɔ krom han diamond bɛfa TV wɔ fie kɔma ɔbaa no na me sɛ nkɔla ne nneɛma ɔmo hwɛ wɔ fie wa bɛfa TV afiri fie de kɔma ne mpana mpacho ɛna me friend ne sister born amane na ne sister so ɔne ne bɛkasa nti ne sister ne kasa otimi de ne sister to blacklist ebi wɔ 1 year ana 6 months ɛwɔ hunti ɛnkasa sɛ ne sister fu ame so na sister so sɛ ɔno so ti aware ase kafra ɔno ne mba mponya nyi ba bɛma na yɛ ne ho ade ti ne me kan de bi ɔmo fo so na ɔno ka ɔse ɔno na ɛbɛ ɛsɛ sɛ ɔno tu anamo ansa na ɔmo so adi n'akyi na me sɛ kafra sɛ obi ba sɛ ɔbɛware ne baba na yɛ baba na ɔnyɛ me ho ade a ɛyɛ ni wuo nti ɔmo fo so na ne nyɛ ma pɛ ne ama nso still ɔbɛbɔ ka gukrom saa so yɛ de won fi me na me ame wa ha kafra sɛ sɛ ameti he ni sika pa de bi o ka kire me se me bre pa na me ka chi nso me ka chi me bre pa na bre nso de ma bre bi me mani mu nti me se enye hwe me mpese nkola no be basa basa nti oni oba na o sa kofa ni se ne na wo obi yire ana sister ne ni obi awo enam so ma me nya ahoto wa han dan amamu ewo krum so sori anu akofa nkola ne de abafie me no aduane ye bibia ne me ye bia enso nani sa nkola ne bafie omo bebo me ba last one no e man ne sin etuye ne sin mienu tuye ena me ba ne de ne bre me nti me ko to aduro wo drugstore man wa nya botempo amabisa me nkola ne du fie a omo si ameti ankola ne se mama ba fie ho na mo nua kurade na mo age na o se ogi na de na mo pushi na mo abro na ma ne sin mienu nyina tu na kura ne wo 4 years ti ne mo aya no next time mo be ba betena fie ho na mo be ba be yese wo fie ho ma ene mo ntena mo fie efise mo nso na mo ba ha na me pra mo na se bibi sesi ya e bia enye mo ma me de e wa be no ma me frɛ mi kru ne bo na ma ne na mi kru to ame ba ejuma mo se me na ma cross ne ma ne mo se e mo mo ba fie na me se wa hwe akola na we plano wo aba no wo mbisa se den esi ana se den ba ya nsa na meka sa kire nkola no ape na wudidi matem wa mfimpo se jiska koto adroma akola we na je se me ma na ma wo mo ne de omo nye ma e ma no o fa buo bi ama na apprentice animu nyina na odidi matem twimi fom nyina ma ya bre nti me de ne court be 8 years ni no sa ko penkrofo mam pa che no mo ji asem ni ba fie o mo ji asem ni ba fie no no mbe siesie ye no mo ka kire ni sesese o mo invite ma busuafo na ye nyina ye tena nti ye kan wie be si nne ensa hwe wan ko ye me hu ade be si nne so ni ama ekoso ana ekoso ma tena fie ho otu ja ye 3 years on de fie sister na oji asem no ma mo kan no omo frɛ na o se ono de o krom ba bia ne ho beto no ho na no wo menu aduane si wo wa masika mpo amenu aduane na wo sua adwuma so mia na me de me sika aduane eboa no ne master mpo enime me wo akora ba ne so otumi frifie ho na me wo adwaye ni dware sa no se ne mpra bi se me mabu na ni chi o bi she adwaye me pie no wa lock wa be yi key every me dan a lock dan no timidi ntuma twa mi mu e fa corner saa na me be wura me shop ansa na minya atade bi e she wo ho no na mpanyifo nso de omo ho gi mu saa kaya na ne sister ne so kan bi saa me da store 6 good months ene me ba abaya ketua 1 month ene ne da store saa 6 good months nti de bia na opam mi frifie ho se mi frifie wa nsi fie ama me nti ne manum na wa si fie ama nti se me metena fie ho no ma na se metena ho na mi wu na mabusuafo be ba be fa me asi aka ne ho a ene me metena ho no ma na se fon me a meko nti e ko so saa no na eja me samba me store me da store ni ma o se obekumi nti o twi moto so o de bekumi no na me ba me store mo nti me da store mo ho na me ma me mo frɛ ana so de de ne bekun me de me phone esi charge e wo ni dem
Yesi ye na say be 1 year ni am me de ba ha no. Me the phone esi charge woni dem. Ena me siesie baby ama obi gi free. Nti me free ho no ba say me dware akọ free nas. No ni fie. Nti ne ba na wa wo okrom ne ba fie ho say obefa ade wo efie ho no. Nti akora ni bie dan no. Ena okofa ne ofa opie na me so wanchia me mpo. Nti me so mi wura ho akora na di 14 years. Nti me so mi wura ho na me koyi me phone. Nti me yi phone no na me friend so ehe no wa na say ye no asika. Nti me friend na say you have no call credit. Nti na me dra dem ho borrow credit. Na akora no ekotu motor wura ne kire nso nko kire ne papa say me ma be wura dem ho. Enti motor wura ne tuko ya me pie every day ni mu no. Me lock it down na me hu so the speed pa ba fie ho no. Ani ni motor. No ane se wotie mu se kosi aba wo na wo se wo ma akola na en lock it down no. Na me si edan no se edan na me lock akola na oni fie me ne una ti fie ha. Ti se bia mawura wo dem pa. Akola no nti me nkire me se me mpie mfiri wo dem na ono lock it down no. Nti wankasa me ho me ne nso ankasa. Nti eba ne se na wodi moto ebe pia wodidi matem me obekire me pa na me ne de wa ye ready obekumi ejimi obekumi na me jimi obekumi sesa one of moto ni so akola ni gina ho edidi matem se me on hwe me nso me yoba ye kan ba me nso me yoba oba jimi ni kwase ani na me se me jimi ana me bodanfo oba bodanfo na me se ne ncha na ma ba be da ne bodanfo nti se me yoba bodanfo dia ofa me koma mabusuafo nti me ye bodanfo na ma wo nkola anan ama no na ma bra hwe ne so ama ne wanya bebia gina ene de o se me ye bodanfo na akola no gina odidi matem o akola na nim no akola no ye me ba toso me nsa nti so gina ho no ma didi matem akola na nim a se na opesa akola ni bumi nti ono na ma nkola no omumbumi ena ospaki moto ono obe kire me no tu moto nso de be bo me na me to me ho di mati ye wo tangerine dua bi wo efie ho no na me to me na mati kokobo tangerine dua no shop dada bi wo ho no je me rashi ru adam so na madam fu bi nso aba ho no na me rashi ru adam se we kwa ko sesa me ho na mako village akobo me si wan mama ni no se ru ame so o se ru ame so se na obekumi ena minti obekojel na sister ni tietem sana aja opie free edem ho no na obeyi ni ahuma bi amode chichiri moto o park moto amode lock no to no 3 times all the bomb so me dodge no na me free ho na me call village na me call bomb me say one mama ne no say me report case nti o friend na ka asem na abre insuo me ankora esi fie na no ayedi insuo gum insuo wom no wabutu nsuo na gu no de ankra na to program no de akoma ne mpra yuzu sa abeye 2 years one ne mpra ntem to kwasi anu asa pack ne amana ba cylinder ne bena na me yuzu wo kitchen na wasesa de akoma me kra ama makọ me kra no na oriented na man ti me ko fie on ko bo fie ru ana mane na fie ru ana e ka se wo ye de wo yonko ade abrel na de ne ya de dada ye so suja ka hu se wo yonko ba na ti fie ho no wo use nti se wo pa bi ama be ma ne ntofo from anti fa de ne ma mo fa ko si da bi da e ma de ni ko di 2 years e wo ho no nti na me ne me ma ye no awo storm na me ne nkola ni didi wo ye mercy tobo se ye be me oda so ne te mpa cho da bi me ba mabusia me ma me mo sankware ti we ni si ye no na ma me mo sani miska na me de fro ka ba ahanum ti se si a wo sankore ma me o sankware ba me wo kuma sa me o meduma wa betina meduma 1 year ni be ma no sa di dwatoa akoba bi se bi a 1 year ni wa free ne nchen nti san bra odo ye usan bra bi o me pa cho wa mfa nko ba bia on fan ko bebia wa to ame ma me na busuafo nso ama enti se die enti no aba ha de na apese ye nyemfa mo awo mpa cho ne mpesa mo ye bo ame ne se nkola no me pesa o hwe nkola ne so o modidiem o mu school ko me fi me ba me de o ma ko she school
when besides school atade anasise asa o se nkwala no panyini was 27 panyin no nketua mienu na me de ne omo GSS ketua no e wo 8 years ono so wo primary o ketua ba ko a o wo 8 years o primary na third one is wo JSS2 enti JSS2 any primary ni ne de o de o mu free volta ho ba ha no o mfi wo mo 1 year ye free wo August ebedu ha no January no di 2 million editor abemo ane ne phone so e free wo ano amana 50 cedis 100 cedis sa no ana 60 sa no oye ba me spend me ba ha me ya ho me shop nyina ma local shop na si won ma na ba nti me ba ya no ti dia na apese anyama wo pese oboa o hwem kola no na efie na yesi no sese wakofa me kura na wo krom so de aba tena fie ho no mo asa kotu obafo floss ti so nsa enti chese kwose abuo na wabu me no edoso ti me pa mo enti onhwe nkwala no ne fie na amasi no onche mfa wo de ma ze ni owa SS3 no so no one ne nyanta wantawa pa anti akura ne dan a odam no abemo na odi 25 years no ne dan a odam no nu watu no se ombra me dan ni mu no fa sa dan ne ma ne yire no wo krom na akura ne frɛ me bo mama ne obi foforo so frɛ me bo mama ne na me so da bi me niama me nsesa me niama ye ma ba mma me mu ho se bia obeba ba ye me ho ade na se o ma me ye minim nti me niama guo nti onti mi enyi me niama anase ntu akola ne wo edan ni mu ka fra se me ba wadi 25 years no me ni nti mi ntina dem me ba abaya panyin so se me ma ne ye mienu ma so mienu nti me mpene so nti oni akola ne ham so ama akola no ode ade boniti akola ne se me ba ha akola ne ye adwuma o wie GSS me ana me hwe no GSS metimi de headmaster number amamo ne exam nyina obeye wo GSS na o se won hwe akola ne so emfa ne ho minim ni akola no fiti ahyase nyina nti me ana me bomo ne school ntade ne mpabo ne bibia me ana me yesa na odi wie JSS ono na wo SS3 cc nti akola no ko ye adwuma ko pa adwuma ma ne ye na akola no ye tua ne kada amutua ne kana ade wesie na akola no so wo phone na oton ne phone se ne school nsɛmti nti oton phone na me mprenso so obeton phone no papa so oton phone no agi scanner gu ne phone so ono ne phone so nti akola no hia scanner on fa ma no nti akola so hia scanner de ye bibi na opie obisa na on fa ma nti opie na akola no se owura ne dem na onya 3 million no fa nti obisa akola no se wa fa scanner nti ni sika won nche 21 million one t scanning free no ne akola ne ham so na ade bo akola ne ti ma akola ne ti pie ono a ne ba no pacho ai ti nam sada ne so na ode tu akola ne free edemu ho nso edan no yesi dan no me baba ya ene ninua abemo amienu omo ne ko nsuo eye bibia mo hia bibi so onko no aduane mpo na niama na so obeyi niama wo me store mu ede boa ansa na wa ye aduane no me chance bibia na omde ko nso omo to ties odan na me ana me no ama nkrofo nso se me ma anya hwe nti me di bia ni fie nti menya free ho no makode ono wo ne obe na me sa de asem ne kokot opera ko na me ko me free ha kokot wo KJB sa be 8 months ni na no omo frɛ me sɛ memra nti me koye no na omo kyerɛ me sɛ nsɛm a me de ba be ma no wanya me ho ade nti omo nti me nya bibia amfa ho nti no aware no no si wonjaa me nti still me da ho hye ne nsa na asi bibi se na me se enya se me se nkola no me de o ma ba e de o mu gi 60 cedis now so already 100 cedis ma a month and a week ni mo na se bia 50 cedis de sane a en solve ye problem se me ba ma be hand line etua dan ka me tua light bill o mu ko school me ya ho wo me ba de bia me struggle gi se de bia me ba krom be ye aduma ba me ka se me tra ho so na wakumi free nti no enya ade a me metimi atena ho enti court no ka ade court ne say be ma de ewo ye customer obetimi aware bebre nti still also on jam nti omu ntimi nje hwe ma me
ɔma ntimi antwa sika nso ama no sɛ bosome ma nkɔla no mu sese anasese ti na ma de abɛtoa mo atiefo asɛm a mercy ɛde aba yɛnim enie Alonzo di general ɛna ɔse nana awura ne kuro ne de yampa me akora mente da efie no musi ne wai KJB efie no wo KJB ɛyɛ adankora sɛ how many bedrooms chema 3 bedroom 3 bedrooms ɛna on na wo 4 good afternoon nana ya Krobea Asante ho te say hatinie maame ya ye ho ye na US for ho te say e say de Donald Trump pharmacy say US tena kra yi hu esa akwa no kra enya nda yo sa de we eye big call edema the leaders of a before sebe abronti momfa ye ho na mofa moa mo ne mo abusua ho se mo o say America man no enya before there it is for Americans ena enye oman foforo bia nso dia enti obi anko ni kurum se mo hu pressure de ba enkankan ye before junior automatic ma hu wasana na ya Krobea Asante nyankopon hirawo na yenua ba inasemu a wo ka no emu eya Asante Bema no see awura yi krachi wa wasting time in fact ne precious time wa waste na se ye mpo a sebe all cast wo 40 plus imponi nana eni awura no wo ne 20s mu de na wo gina so Bema e wusi anu no adi mfie sa awura chona medi 20 no awoda bacho David to na ti ano bacho aw akwe waso odin o Bema ya be mo akọ Canada ntem wate esi aye hia wo Ghana bi o ko yire wo na wa wadi 20 years a wo nwoye nti won na te wa no obo abaye what to say kire memre wade mame yo wo yi mi free so wate fa de effect so me ho nye fe awrai oye nipa tuntum na oye obi a obosi na nima fefe kama o wafono modu de osomu a yeye ni bia medie ni bia kama o de ne osomu enye o na mi sanso no am say ye frame afrunto na ye usu anu a onyini ye no sa atweko e ontimi nsomu mfa ni agro ya o muta atotom woni o mere wafo ni di agro mu na mere wade wa ni tua mere wade ene o de ne bi ni wontra we de de so woni obi di agro a obetimi anya ba bi asoso kama empanyimfo nso di agro enkura ne di agro Dabi nya ye empanyimfo me ka agopa se me ka anofo de anka obeti ase entem we me ka afono nyina ase esusom ende bi hu bi da mi hu bi da o wafono kama na hwene nso so ye na no nso ye kama enna ne kon na twetwasi eti se tapolino ase ya head asene ne yi lance atomu no ne kon kama enka ne no betwa picture head ade ahoma ye di botiri bi ne di abobɔ ko sebe ya betwitwa we di original we nka tete wona ye mfa ahoma bi amobom wo akoma na wogina so kama we kura so awo no kura ne nofo so ebi wom kama utumi hu se wogina ho so akwada no hosi wogina ne na so anantu eto enchenchen no so wo bi se de nyankopon bo no ne de we nyankopon bo no we nya ko anko ama to wogina na ho ye bibia kama enya bibia nti na mpese obo ade describe se ewura bai ekire ono mo a etie especially mo a munni ye TV ne so no nemom me pese mu hunu the picture of the lady a bemen odene nam sa kwan we so enu anti akeke ena mo ba de yes ade we hwe eyire panyini
ɔyɛ bɛrima bi abosom me support aware dodo me da bia me ka saa asɛm wei sɛ woyɛ bɛrima na wo ho so yɛn nyinaa yɛ woyɛ chairman general they say kura so number 6 ya asɛ biribi saa senior man deɛ the whole asantema mu ha ɔna yɛ chairman general aware dodo deɛ yɛ sɛ wo ho so nko a deɛ a sɛ wo ho nso a ha ho ɛna sɛ wo ho so mpo a wo yere panyini bɛyɛ bosom ɛwɔ wo bɛrima no wachi nanso saa deɛ we yɛ mɛma nim wobɛhwɛ sɛ be wɔne a ɛni adwene ɔmadwene wɔ fam na ɔmadwene swate sɛ akokɔ ano no ɔno obɛhunu ɔbaa foforɔ na ɔbɛto ne yere agyegye mu wo saa nipa korɔ no sɛbe nyɛ wadwene koraa ni sa ɛyɛ gyimi ankasa na wagyimi enti sɛbe saa baayi na wobɛhunu ɔbaa foforɔ nti ɔbaa na woni bie na wɔbɛte ne sika de agye asase amoa yɛ container asi so sɛ fa yɛ adwuma na nnɛyi ebi aba na wobɛware bi koraa aka ho a no problem nanso saa baayi yɛmfa ne mfa saa kwan wei so okay krakye no yɛbɛfrɛ no ebia biribi nso nti ɛna ama owura no ayɛ saa deɛ wei but sɛ yɛyi a mene mo kasa deɛ agya Peter bedu mitwa na tumi meje na mo ba ade am na busa nsɛm na metwa me ho aba enti agya akwa beburu na ho te sɛ yankopɔn ada roma me nso me ho den ɛnɛ awo wura saa na me de da bia me frɛw kyerɛ sɛ wasɛm a yɛ a wo kan yɛ me de ɔse fa wo yafunu no begya me na wo de kɔ na menyɛ mu adwuma ɛmfa ma wo ɛna wiei agya Peter Beba Center wadama yɛhyiahyia si biribi kyerɛ me no matiefoɔ yɛgye panikasiɛ wɔde megye so matiefoɔ nyinaa kɔ abaaba otek afidikasi so ɛna awiei ɛnɛ ne bosome du no bosome January no February ne data so 9 ne de nyame asese nyame de akɔ asaso de aba biem a awiei obi atwe epene na fidie ho na obetie nsɛmpa ɛbɛma na nyina kyɛ ɛbɛma na hotɔ na kwani abadiem na de wɔhwehwɛ so ɛwɔ ne nipaduom anasa ne yafunu mu so nyame afam so ama ne saka bi enti awiei se afa na obi ehwɛ me anasa wo tie me a ɛyɛ agya Peter Beba yɛka sɛ agya Peter Beba papa na nyame adom no abibiduro kan a ne bra a yɛmfa nsuo bi ankan yɛ a nyame ɛnam so a mede bo nyame ma a kyɛ sɛ efiri bɛ mfie nsia ne deɛ nyame adom yɛka sɛ obi wɔ awoaduro paa wɔ Kumase ne Ghana ha deɛ a wodimi nsan agya Peter Beba ho kɔ ɛwɔ fɛ yiase Patigua Johnson hɔ nyame adom me bo adwuma no papa ɛwɔ hɔ ɛma ma ne bebree ɔmo su nyinaa da no mo se deɛ sɛ nke yehu agya Peter ntɛm a anka nyane sɛ yɛnyina duru deɛ aduri a sɛ nke bɛwo ensia koraa na yɛhu ne ntɛm nti yɛwo mmienu pɛ nanso mmienu nyɛ pɛ ɛwɔ abɔdeɛ mu ana nyame akyɛdeɛ ɔde adom mu no mu ɛna obi so etie me na ɔno so bɛɛ sɛ bɛ afe mfie mmienu wɔ mu ne nsa buo no so mma so a ɛno so tete onipadua no ɛne mpɔmuden ɛma wonya ahotɔ enti ɛno so wotie me ɛno so wobɛtumi de aba ma so yɛ ɔno maboa wo ɛma pelod no aba wɔboɔ so a ɛnam yaleɛ paa tete no nti ama sɛ even ɔno bɛrima kora hyia na nsuo no aba back anaasɛ n'ase kwan no abie anaasɛ n'ase keka no ɛyɛ ne hene kyɛ sɛ wɔhu deɛ wɔnyɛ no ho ne nyinaa yɛ ɛnam yaleɛ ɛna ɛdo koro ɛma wosisi so yɛ wo ya severely waste pains paa woyɛ no hwɛ nyɛ ye even saa so ma wotimi nya adwene mu haw ɛyɛ saa ɛnam yaleɛ na no syphilis no anaasɛ gonorrhea no enti mesrɛ wo sɛ bi ɛkɔ so nipadua nim na doctor bi akɔmfam sɛ wɔ nam yaleɛ fa bra ɛna obi asoroku paa tete wo sɛ wano akyea wɔn sa akyea wɔn sa wo so kyɛ sɛ wohu deɛ wonyɛ wo nipadua no ebia wonya soroko no bia afimfie mmienu
wutimi nrokɔ bai ɛma ɛnkɔ ɔkora nti sɛ wopɛ metu ase ɛma wokora deɛ anaa wopɛ baabi akɔ a yɛbɛtu soroko ase ama wa fa bɛda gya peter maso yɛwɔ fɛ yi ase mɛboa wo ɛma saa soroko no a ɛtete ho no firi wo so wɔboɔ so a wɔnam a anaasɛ wɔte hɔ a na ne ho yɛ ne hene ne ho keka no yɛ sɛ wɔbɛdwale awie na wakɔfa afea anaasɛ sekan na wɔde twirikyiri ne ho bɛwiase no na emogya akora saa so ɛba ɛwɔ ne body ne mu ne nyinaa yɛ mfomosoɔ wode ɛmɛmfa kotokuro biara mfa brantan biara ne se even afe biara ntwitwiri ho wode ɛfa bra agya peter hɔ mɛma wɔduro ɛwɔ mogya mu mɛma wɔduro ma ne nyinaa hye afiri yam ɛma deɛ wodwale wia no ho tete wo ho keka wo yɛ sɛ wohu deɛ ɔnyɛ wo ho no na saa no ma nyina afiri wo so ɛna ɔboɔ so a kyɛ sɛ on the cocoa pay, yet ne pan, a man just say, ne two franc, what the tracker man, air drabo, and I say, what tracker crana, where passing, I just want to find the Siaconyaso, and so young from so. And as I saw out to me, we from a break, just say, and you can say, yeah, can't 1, 2, 3, 200. Obeti me de Framano, I can want to take off 100. I said, yeah, what they ever said to be the agrono, and also Teteno na travel bin na tades answer me the agro by any hobium alia and edo cross ano and also at the same time also say kokoro do kro kase cha e ma etimicha wawo etima wawo dia no bedding etima utiminya kese afabo afabo no yes so I say bibia be se woto eso na bibia me se ho na utiminya ho hwe nya ekoku e ma wani so wisi wani so yɛ wantan wo hwɛ ade no mienu ne nyina no ɛyɛ koko na ɛyɛ saa de no eti koko yɛ yalebɔ ne pa yi be ma be ma so kora wɔ so a ɛma mɛma sɛm kɔ fam ama wo yɛ mmerɛ so na be ma no kora nkɔ fam kora na ɛda asɛe na ɛbɛkɔ fam kora na no ayɛ ɔba bi ɔfrɛ me ɔse da me ne be ma yɛhyia be na ansa wo sɛ na ne afede eduru adwumere ne yɛ saa so abɛta ate adwuma bi ma afede ɔpagya be ma yi mpagya wani ne ma no eni ni kunu nyina kyɛ sɛ ɔmu nyina bɔ mu twɛ oboi ɛyɛ ne bɛ mɛn sɛ wɔn pagya bi pompe a kyɛ sɛ ɛyɛ na deɛ tia ne tie ɛyɛ san so ama ne mpew dabira bi yɛsi mpia ne deɛ na atwam Krobea yɛsi mpia ne deɛ atwam ana brigo frank club no so ya nan so aka kyerɛ police commander Asante region sɛ wa yɛbɛkyɛ wo no kyɛ sɛ nya deɛ a yɛbɛgye gya akora yɛde wobɛtum because brigo fan club na man chiri omu so omu hunu kra na omu ni so ye bri omu ana bedru anyimre ahomache a obayi wo twini mu wo kɔ ba nyina no na wo hwɛ sɛ ba man wo be pagya wuti na so watimi aboa no ama ne de wo ba kɔpra afa wo bayi hwe wani ma ba man wo da hɔ na kyɛ sɛ afa de nsɛm ahu hia ɛna ɔkɔfa aba de oba no kɔkapɛ o na ne bo afu ono so wantimi amu adwuma ewe kete so dada to ba ko ya de a oba ne bofu na yese abufu aba be me aso wode aso de ko bo piafo mesrew se be ma na se sa ha ni bi ko so wo ni padua ma be ana ni pa so wonwu ya ni ko ase oba ma di kan jawo be ma bie ni wa obega se wanya fi aduanan efi aduonum 60 na ne be ma ewu nya ne kore yale any problem bi na happy wo ni padua ni mu ana ma oba ma na woni tu kwan ba wiase no wo se wo di kan jawo nya ne kore be bie ni wo be wu agya wa bra wo ti ase so wo hu Eja Peter se obi wo sa hawo ahodo we nyina onfa hen omra hen na fa wo number no so e ma ya se Petigo Johnson wo de odu wa praga fo no lodu o so wo fa me Eja Peter ho enti se obi ehwe me tie mi a me no man ye 0543 36 99 93 0543 36 99 93 yes, another one 0543 36 99 93 no fe yase Petigo Johnson ho na Lake Road Atonsu Agogo esere so fe yase ni eni be meet du no aduasa no do fe yase wo ba wo de praga fo no Johnson no so wa wo do bi say me hwe Eja Peter papa na wo ya wo aduro no ene yale aka na nyame de fa no so ehwe no wo de obakire mo maso ye ho praga no be meet be num edu na waduru maso ye ho na waba wo de oba fa wo ha wo no bra ana wo yefunu na fa bra wo de ene gya hokọ na bosumi ne fa ne bosumi mi no no say ya wo na pa nyame adom ne bana bedem
we Monday last week me to kwan kakra me ba ya say no la na madam bi ni kunu ba ye omo wa nyinem yisin region ya say be 3 weeks or 1 month ni and on ba ya o me do mo to adu no so awo papa papa no ya de chen ya o me am say ababeto ni busu mi mpo asono ma ya duro buru be 10 years so ana ya say de e nwanwan say me de no me pe obi a wo se ma wale enfie num kopum enfie dunum se wa wale buru enfie mienu enfie miensa ya na enta ha me bebre say ya say ma ha me ho wo obi a wo se ma wale enfie num enfie dunum ano na ya na me pe cause ya na ma agro pehwe ana nyame so wo de adom no dom wa oba de no de be ya kan ho ai say de odi be ya kan ho ba ya ne bibifo de na fe ne be yi ba brofo de ye sunsun ha na spirit yes ati me de ye nyame na de dom me wada yesum ana wode ho hise ne ho akwanche nyina kan ho endi say obi say one day o se wa chine abre wa pe ba abre wo sua abra enya me maso ye ho a wo de bra wa chine ba bia abra wo ma me ho wo de oba na de ye to nchi ase ni busumi mienu o ma menyi san a wo beto ka abre me wo beto ibe say lu prekura no se me park a wo de fa abre me maji endi say wo hwa mi tie mi a ba bia wo bia no wo de say wo duru kejeti a me wo benya ka wo otumfo na ba to wa kejeti a se wo free konongo tek ulodu na ba so wa benya ka wo tek Johnson anangraga Johnson se wo free so nya kwan so ba bia ni road no so na ba so wa uduru so fola ya obenya ka aba fe yase Petigo Johnson ho se wo official road Kentampo Tachiman road no so a obenya ka wo Mekru ho na so Mekru na obenya ka aba fe yase aba straight aba me ho nya me fa me so ama wo ha wo ne dadwene bi e da wo so awo yeze woni padua num ne de nya me bo wa fa me so ma wo so wo ho ato ma fi 2025 yi afra se twa mu na wa nya mpomeden amfa ntana se mo wani anye a 2025 de ka se wo ho anim nyam se nyame be fa aja Peter so aboa ama me so me so kwada me shi me jam me sisi ya me yi ene pressure ha min sichirali ha min ene mojamro so atiti min chese mintimi ne be manhia even kwa nam santi ama mayase ya me ntama mintimi ne be manhia ana se be ma oni obahia ensuo no enko even ana se we no spend cancel wo form enti ama utimi ne be obahia na obahenwo cause be ma ne be mama ne bebre awreta ama ne bebre wa wom wo yete ho de yenya awale de nyame aka bom ne yenya de nyame aka bom yenya na abaya ite wo sa enfie dunum aduonu na be ma ama na anwo me wan so ne free be ma no wo da se sa ma nyina ko stadium na de atupunu ni mu na be ma we fa ne kwashim ma be buru 4000 no obe pie bo so miensa no na ekorokwe ni wa wanyi nsen ti sa be ma we nipa ni bo wasa na nyame aye wo mo sa na ma ni bi so tie sa na nyame aye bi wo ye ne dai ese sa edro nyina wo wi ase de gu ne yafunum na wodie mu wonwo but me de wo ba de nyame adom me ne akwancha de ma me na haban no ba na me de tu yafunu no so obegwa me kan kire wonwo so a wo 35 years kra na se wonwo a mega se ma me kodwa ho me nyi usika 1 cd na nya de se nya na esika ana no boga bi pa ne yire omukura sika anka omedi mega se me charge om 200 million 100 million kra anko metia enso so enam se basana di nti o omuni me baso mfa so oba de me se me tu ahaban tu ne yefo no ba ne yefo so bom paye ena nyame se da bi we saa ne aye no 38 years after no 40 years ena omo dan omani ena boga no ne yiro omo da masepa se papa we na ni medisika so enti nipa nya de se nya na esika yo aja for chira pa na sa tu bia na number ni 0543 36 99 93 0543 36 99 me wo fe yase Petigo Johnson ana oba de me de samana chesa wanwa so bia badwa so se wo bia ensansan pa gu ubadi ni mu ama chese ayese sebio mampama na se kutre body no mampele kusankosa biba yes egu ho chese wo de wo se yato wadu ana yade nsan bia begu body ni ma da bi enya duro tuo yale ena wo moja ni mu ena yesa o de na so obey na ya odiai wutimi endrese enyi wanwam emo life yi bia mesrew
o de to me kabra o take edwuma mu ya from that so o ba busa ma me na fe no Yvonne ana say from that so no do ho bia say me hwe ejapita soap ni bi ejapita soap ni benya bi na o de be dwale ayi ensansan ne rashes bibia wo ni padua mu de e be yefo no obi ohun be 3 months no 6 months no obeka sa de wo kwa abrochi ana na so na ye ejapita soap na me da be dwa so a eyi eno mabane ni no fi bia firi ni padua mu ma body no so atoso na ha Monica sa e man so ho ye na kono amana ye fe enti wo ha bia e da wo so a de frɛ number na keke Monica sa die man kan die metima kan e bia no wo de frɛ me ne ntwe nkomo ne me so mo bia metima na bo Monica sa me man 0543 36 99 93 0543 36 99 93 mo fe yase petit kwa janse wa na me chia police CID ni bi o fe yase o tie mo program pa se fe baida wane independent of fe yase police station mo bo adwuma pa me chia wo mo madam ba ko so wo hwe mo pa wo pram so wo nsuo bi wo ye nsuo bi wo pram so ba ti mi rafi ni deni kakra mo wate wonka ai wo hu sa wo kana sam yo etiefo sabre eye eja Peter Heba Center na ye to ye nsa frɛ no a oba ye ene ye betwetwe nkomo ewom so enipa gu ne so enso wajai abade aka ne sɛ obetu hu anamon wachini wo ya de no nya ano pumasibra ene de wate eja Heba enka de eja Peter nka kon ho na sani tie bia nyankopɔn nam ne so ebesa wo yade eja Peter yeda ase tietiefo ye to aso afiri ha apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba muso mi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye nwanwa mo eduro ye ma genua wa bi abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me ma no mpa fie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer ma je duro di pa Pavi Plus Mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni fie du mienu nka ho our pharmacist na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes my dear. Ene dear. Kade wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Adaminim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawu 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain wa poso usisi ani ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas B se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane
ya Bolivia Enterprise na akɔfa nnuane yɛ bɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna Tema wobɛnya bi atɔ Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food ɛbɔ daakye ho ban me ma hyehyɛ me paa na me papa nso ɛ uso no ma ɔde wi ɛna ɔmo wɔ hene Faith Homeopathic Clinic asɛ ɔmo nyinaa yare am yɛ ho kura dwiri yɛn yɛde ɔmo kɔ fie wɔanya Faith Homeopathic Clinic anka bɛyɛ nsi yie paa ka me kyerɛ wɔ na ɛkwan a Faith Homeopathic Clinic ɛfa so sɛ ɔmo yare no ke asɛ magic saa Faith Homeopathic Clinic ɔma bɛn papa abɛfo mfidie efiri India na yare ne hyɛ hene ɛbɛkyerɛ asa kyerɛ ho aduru a yɛmfa nsa wo yare fast koraa ɔwɔda na adron kitinkiti bi a sɛ wotafere ho a sɛ yare ne stroke ɛnam yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja deɛn ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔn pam nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri ne peduane mu ama wo ho tɔ free sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔhɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wɔn abɛn dodo branch bɛn na wokɔɔyɛ no ahenema kɔkɔbɛn a wɔbɛn Geomas Company eti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefi aha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu ye o emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoye aboom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wo de yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no mi bia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya hu ne yia Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo hu blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani hu ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayarisabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumase Bremai DVL in Nchempe or Sekwadro area wa Emma Renfio the Pediane Kania and Yeni. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya Yaba. Aha, ye 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi Dumadi no, ena wasuguswa. Ena wiei, utie, ena wiei, heyen live. Ena day, yane ejepita hebal. Ene kobon komono. Na ansan yebe kono, na ababa wa mercy, ena ewe yenimha. Na ode abrantia sabe wakohu abusuani mu ene natna one ne ba panyini wo mfie aduonu nso 27 years na sabe enuoma according to awurai
krakye no de na fam de ne namu afinie ɛna ɔbɛsen kɔɔ de maame no hɔ ɛno ano no owura ne mpɛ ho asɛm nkan bi o kyerɛ sɛ ababaawa na gya awadeɛ enti ne kora wakɔfa na bɛtena fie hɔ ne ma no bi te fie hɔ deɛ afɛdeɛ baayɛ a ɛdane nkwadaa no timu bie no ɔsɛ nkwadaa no ntu nkɔtena wɔn mo maame die no mu na wɔngye saa kwadaa ne dan no adane nsɛm pii ɛma asɛm yi ɛkɔkɔ pie mu kɔɔto ɛnom ne deɛ keka ho nanso saa awadeɛ da so wɔ hɔ deɛ yɛnkyɛ awadeɛ mu adeɛ kɔɔto kra saa asɛm no ɛde kyerɛ awura yi ɛsɛ yɛwura no hunu sɛneɛ ɛkɔ no owura nankasa ne mma koraa ebi wɔ SS ebi wɔ JHS ɛne primary no ɔmfii wɔn enti wɔhia asɛm bɛba dabi mu wa awura bɛrima no yɛfrɛ ne sɛ Tamaklo David Kwasi. Tamaklo David Kwasi. Okay. Sese ye ya ye ka say oda so pewa wade. Da ono se ye for so se wonye nkosi time ono penti bi mutime ware bombre wansa no mukunu akoyo mo ho ade ba matana ne ho saa adwuma ma umwa me on support me wo bibia ho tina semane se meti wana me unyi masem na no me se mercy oda so pewa wade eno na me ebusawo yima no me pa cho se me ka se me pa still onya me ho ade mercy oda so pewa wade pa cho me free mu prensa ye pa cho me san ko nyode ya me ewuo ese no obe osi obekumi ore ate mprensa so nenti aware ne de mini ahuto wo mu. Okay, David, good afternoon. Afternoon. On to say. Okay, we are da say ya frewa waje so. And now we are ababa we bi wo manim ha, your friend Mercy. Uni mawura bi your friend Mercy. O man ya friend me ni sa asem no. Aha. Ya friend me almost 2 hours bi ni sa asem no. Enti ni a o mu no ma kire u colleague no. Eno nti na ma frɛ no de na wom, de na aka kire no. Oh, sa onu na ka se wa be ka asem bi akire o mo enti ope anukware no e na ma ka kire no. Nokware na wo ka kire na mpɛ sɛ wo ka kire me, enti na ma frɛ wi. Okay, mi pa o chewo. Hello. Me wasu David. Aha, mi kan me say oye mi yere. Aha. Wa wu mami. Omu ye oba mienu na wu mami, wa wu 4 mami, bakun so awu 2 mami. Enti na first no mi kasa yeah, my rent them na yen na yetim. Ena nyame adum ena mabesi mi de 3 bedroom. Chamber house 3 bedroom. Se onu na ye peni ena mi di na betu de fie no ena kitu wa ma hai rent man wo pro. Ena ye ti sa se awa ni. Enti ntokwa basa ena da frɛ na mabe frɛ ni se de ya adru bi yanyi enti yen twa sa asɛm no so ana o si yo enti wa ba fie no na first no okoda won storm na sometimes oda was storm sometimes no about you or ye biara was storm mo na abeda fie ahomaji na wa sorry akọ enti da pro na mabe frɛ no so yen twa sa asɛm no so ana o si yo enti first week wa me awo fie sa a week 30 Sunday and she sat Sunday no sorry so and anopano one near emu me mpemu and I'm matching no so me mpemu on him some mpemu and makoto kenke adi and she what yes sada no on so anka sorry yen na ye tifie no sa about 2 and I me come adima ma akote na ho no enti oho na mi wo ansa na ma hu ni kura ba peninu oba ena ochi moto so abesin enti ni returning no ena ma stop o mo so free na o se o ni ma mi na suma o mo na mi so okay and the GT na edan no mama me yiri
near Muhono, Mamano, a dying chamber hall, any Libanum, and Timika me what chamber hall back home. And I made the chamber hall back what 2 more second wife. Okay, because of behavior, me penny near Timuho, Munti, second wife, no one to me, I'm back here. Yeah, or 2 1 here, and I forget it. And me, my practice back on the animal, and time I call a new free and I your second born, minimum second born, a down or a dynamo. Okay, and me what the mamma and a master park or and I'm meeting me see a man who said, okay, call your fee, maybe me dying, in quite never them. Ye, Nancy has cower, and then fa come out, mammy, then fucking no brain. Now, on your mamma. And Tacola look on back. And Okada Ura no wafano no about what could do you know? What dear Dino, Mira for Jena Dana no say, oh, Macolano, and Lucky Dino. I'm so, oh, sir, yo, Maki, and a Macofiano. Macofiano, only Madame be a bread baker, you of you. And I'm Mitimoto so, and I'm Matita, Miri say, oh, Ebano Dana, with your Colano, on Lucky Dino. Assembly, you know. And in Topa Sana Colana Betram so one young Butarenti or see daddy Adianum Sana and Tokaba. And got a missing Bebono. Now so Mamenu bread baker no at the time say Nia Wiriano would you Sakana open Yasemo. He said spirit Gina Ura menu and a Magi. And but Yaya said and a Seminasa. And to me on a police one for him say. Nimbra mi ba mini obi embra na yako no yakotunu oni ni opabi na yaka asemunu sa na obesi dabi ni awo aye no onu na di sa asemunu ba den aba oti akola na ba fie abebude dan na omu bisa no se hwan ba oti ya mi ba eji se masuma mi ba wo mi fie enye mi ni wo na ti dan ba ku masuma akola no wo mi fie a den na ye problem no eji se na wodi aye ya ade no and no na di problem we aba NTM forget it. And I was one something on the hobby. And me mean Jino, and I say, and I mean fan call the Kurum Nema called Jino, and the police for this and say, or Jayawaria or say, I okay, and you won't pay that, yeah, Becco. Now I can catch in a booster for say, what Jino. The second week, and I caught the register for me, Nimkra, or the friend, our friend, and a matty here. And now, what bomb me say, Mr. I. Okay, on also your court to register. And me, you did the assembly back court, as I say, and your court, Asem, and she said, Buana, on person, or person in Brana, that is the assembly, and I'm sure you, Beba. And it was Monday. I did you, Tuesday, 10 o'clock, and I'm calling. Makoti only and onu ni ni papa nia oba for honum. And I'm at Yamu, and I'm a call registered. And I'll be some time, and so me now our friend now. So fine. Mama by me, so I won't move or Yadmo. And I was thinking from and some me there, and me bet sorry no Mauramu. And I actually, and I'm at Bisano. Then I'll be Buaman, yes. And I'll be some send me there. Some look, and I register and I'll be son say, we in China, Yakun Toka now, we in China or Abaha or I or Daddy. To Colanu Yamincola. I didn't know 1% Colanu Baki or Sion Colanu Bar. Akola for 15 to 16 years or bar. Any by then now, second one, no year 8 years to 9 years. Omu Hanu was you. And you on person happy no man papa no said Debbie. Yeah, Musa. A baby, I on Ukran, a baby, San Colano, attitude more near Obe Pejano, or China, and Colano, China, and Sadiano, and yet, yeah, Casa, me, you here, tell Papa, no sorry, and I'm sorry, uncle. Okay. And Akoyesano. And I'm really Akra me Dakro, say, or call ye back in or your bow or a hook.
onye nkwala no mienu by then now vacation time na misio and then nyame fa omufo omakosa resume time omumba ana ma friend me ba no say uma me no mu wo ho ni o se omakokumasi daddy o se omamba na me si daddy na o se wakra no se wako na me se omamba on friend no na wa friend no so ni sister ho kumasi na me see you and my friend also wako ni sister ho enti omubeba omumba okay bedroom time bi na me send ni omuska ma hu say enya dia obeba na me send ni omuska sa dakru ye welder obi ama ni togo scanner so say be ye container no enti ni di scanner to ho and I ba second born bema we are on Luka Sankra or Nukra Akola Nukra Nabo the uniform because of the car to her now and our fast canoe and now omu vacation mo and Marco Bedia or Bob by day or Bediana ma dinage yako and I make up Bisanu and I nadam for no more Yadimanu say omu former nutia obeta no enti me coffee o ma hu say what is togo ska bi enti ombe kasa kire no oba fi na o de ska na ma me na me si o enti ma pon adwuma mu na practice for no me ni omu ye nua wo kitchen na akola no ba abesi call them na makọ no ho o wo chimba ho mu enti o wo inside na me gina a wall mu na ma frɛ no chat o di ska na breni na wa peja na ti ahwe mani na Omia phone chat anya me no na kasa akola na amfini oha na ma bi donnet no na makọ inside se mi beji phone no to ho na akola no na wa attention to me adani ntokwa wa me no the band them obumi akola na bumi correct because ni strike akora o ye chinchenchi o filise obebru mi wa bano wa mia mi ba mia mi ba wa bumi fine anukore wa nyame o TikTok stand bi wo dem adenu ahame na mapeja TikTok stand no enti mininu ya strage pa na wanya card do ni mami akọ ajae ni 1 year ni bibi na by then 1 year ni bibi na mi pese ni mami kumanu ombrati no enti mi banu owo mi second wife or mudem ena yakosie mininu yakama frɛ mi ba o midem mininu yakasa se esesi anu obi ani fie a obenia maye ye ba no ntimi nua onu so ompenia ni ba mi ntimi nua ehia se mi ma mi scan na mi kimi koto duani enti enye yesa enti mi pese ni mami kumanu de dia ma enti ma nso 1 million a month 1,002 a year enti sa scan for secondary school ebeye no bibi ala na afiase and I got cement 2 bags abesi ni mami dem ya to size 2 bags aye bibi akola no side g o si obeto speaker bi 3.2 wall speaker bi mamanu 160 na me si me kwa adima ba na me sandi nkayedo man akola na di that kan ni na enti sa misunderstanding ana akola na be bia me sika adani misunderstanding wo menene nteno e na wa frɛ ni mami se ni pamunu o eden mu se won free fee ana won kɔ ni mami dem e na ni mami afrɛ mi den na de adenti na mi ka kyerɛ akola no se won free fee no na me se manu wo be bi sa asem bi kora men bi sa mi sa bi sa se den na ba nsa na munku na so se na wo bi sa mi no me mpɛn sa eye mi ni me ba mi ni mi fie enti won timi bisa mi asem next time bisa mi sa questions no asa na ma ka ti no entry dako mi wo hona o ma be sama mi wo court say mi yiri mi di mi aba court na mi si yo de na dru na yako na mo si sa o si o mo ji 300 million wo mi ho every month mi ma o mo oni nkola mi enu 8 million na omu che edan no man kola no ti se na mi ma tiema omu no na me so mati
nanso enya dia ebe because nkola nan se basa nkola no ombeye notorious ana ebe enye ye na omusu yo ena ye ko sa 10 months na January 24 we January 24 2025 we ena we judge no acha asem no se nia atema wodi aba no onu wacho asem no mu enti onu ondim se aware no onu ntimi ngu aware bia wa ha na aware no so se na ya manage ye ho no ye nkopie understanding ba na min peska na min ware no na ye dia titie na odi koye na nukura na mi ko loki akola no bio last Tuesday way anyway last one in there let me say in there 11 days ni wa juma mu akola na say ba bu mi dan final door na maye wa bubu mi dan at sechi e dem no nyina be dia mi tadi ka tu na wa fa no ba sa sechi o ho no nyina na so anukoro wo nyame anim minni paper 1 CD paper skadia o mi dem enti wa nya okay enti mi sisini okay David ya tena asem we su abujamu nyina ya tena su Matias ya na ya ka chere no se nkola no omu ye mi nkola umpe omu ma mi kura nkola no obetimi aba mi fie o mama no 1 week or so anti ate o mama no 2 weeks so on fa due on ho or so anti ate David unimade de waya ade pa sene watumi kura katwi no waya ade pa watumi a kire wunsem mu bado unimade ensem we ya ye ka eko na eba nyina no kosi se oni Mercy Montem ebeye okay no ubenya problem a ubenya eye wonso ni Mercy ma no unse sese ye wa wonkasa ye mu kire se enkwada no bi kura ne utignan ekon ebo fine ni nyina ye sa case we e de kofa asansem we nyina ba ye wo but se wotie Mercy kasemu a asem no se ne wo kai ekọ court no awade a enwuye sebe wakọ abusuanim onya amamre kura abusuanim se wona omode hye ne wo ho ne papa ni wuye okokoya amamre ansana oni abaya no se kwa akotena entibe fa nse kwan bi so no abusuanu nimu ena abusuanimu enimu no abusuanimu nte kire se awade ni nwu ikura entina court na ntumi anyina so anka bibia no ba sesei no de mi hunu ene se wa woyire Mercy de hano pa ne se oka se koye ne ho ade se be ya ye behu se wonso wakọ akọhu abusua no a onfa wutinye ehonso na asem ni nyina awo no ade na David onpese obekọ akọye Mercy ho ade na problem na solve preko o ka se mi mpese mi nkoye ni ho ade a wa bi sa right nanso enye sa do enye se ukofa obi ba unware no nanso se problem wei wo ho ochina mbefre wa ha ochina chi yebefre wa ha se mata usu ye bema o ana edia wo ye meba wona wa wu me obi bi sania manu titi wo ba family wo kata wo family ko aka kire o se debi aware nu ye ware nanso enye gidigidi sa nasi na senkura na yefre no ni papa nua oba kura di ni de kura yon fatuma no okay na ni amanu sika sa besi da problem we ba e no mi kasa mama nu 120 say list ni magidada na so ayira mama nu 120 papa nu say obeji 120 ansa na wajai list no mama nu saska no e na wakoji list no mama nu saska na akoji salis no mi second week mu e na asem we isi okay the second way mo ana asem isi e na ade na asi
uni ha na de na si uba e kura no uba dada o say ebia mi pam no free ana mi si won ko wu dem uba no ebia bra mi ho na be bi say mi say opesi then aba ni wo na akola no e na wu di wakoko say mi mabru uba enti first born na akire mu akire no say debi minianu wa wi aye pata enti na asem we ya ba wa kokot no e na wa mfa akola no asem na nkokot enti se wu pese mi nwari wa ana ye nwari wa una wu benya butari enye se wu di mi be ko ahini fie wu di mi ko court fie court wu di mi ko aha okay okay mate wasi o but me hwe bibi say David say ye ya ye ka say ensensem we ba ye no wesa oyiri hu akoye oba afoforo ho ade manya oba afoforo bia ade bia okay ebeyeye oni mercy ntem oho ebeyeye eye kasa ketua bi ena mumienu aha ebi ana me nso me ka no oye no hu se ebia onukura mitini ho tie mo problem nyina no akoye te say tie me David tie me mo problem we ba bi asese ya aba begina jolo tobo ansa ba bi abegina sese ye eye ntiase a eni mo ntem sentiase ba mo ntem a sabi obi amawa mo ba ewo 27 years de mo tena ya che mo free baabi ene mo abeduru baabi enti nsese sa problem we ebe twem abo so na de sa nsem we nyina aba enti mo asemi ye hwe ne emrem mo ne nkasa wo fom to nsa frɛ ne mame baabi o wo de wa akiri na one ne nkasa frɛ ne mame obepe braba na asem we ebeyeye because the anti American is say oh adofo abaya we mi busa de say oda so pe na wade no wo de hwe kwan ye ofa so yi ano mercy kanya me so no kore enkoma aye die wo ona so mpe wa wade da ono de mi ameka wo mabusu afani say ni odi aye me den se die hian pa titre eye say be ma no nkoye ho ade a ompeso okoye me ho ade nso na me ni ahoton so a ne wo ho ana wo ho me nkwa ho hia me o so obekumi na ware ate wo fie me woni pa ba miensa omu wo fie waka trenda say mane nsi fie hoda me ba cho ade no wa say o start ya ade no wa mfa kwampa so oni ga ne twin plan no me hu ye na me bi so so oni na hwi ni ho na nkola ne so odi omo ba no won fa omo nka me ma ho odi nkola ne ba meme ma no won twene mata mo otimi koto blash miensa ma nkola no na waja me ma no nti me ma no bibia mi ana me ye one nkusa nkola nti mi da ne mpaso a mi ame ya ware ni me ni mi kunu nda ni dem one me kura mati mi da akura we di 16 years one ni ti mi da dem e ma de chen se me kas me even bathroom po na so ma na be chem se ye ni mi nti mi dware na dwa nti me ne me ma no na dware wa dwaye ba akom na akura ne so omukọ wo sa akura no po me nche no be dada mi bosia ediko yi akura ni mame hospital na wo se obi omu wo kuro mu MFS sika nkonu aduane na ya ye wo fie wa ma ye nu asika we nyina me ma wo ba empoma ka hwa na akura ne ba empoma wa ma na be fa sika ko ya ye tifie wa ma sika se ye no o de ye be hu de tobo sa de we me ba ye oh wa utiwe kura broken heart achew huna hu ya achew ebi wo bi afie ensem bi say wa hwe ne kan yi a ede asemba empanini edi nkan etena asemi so ena fobuo ne dodo na abekwa ama won awade emu asenka onua yemfa enhye na eka o dabi ena samahwa Ghana ha ye wo tribe different obia nso ne kwane a ye fa so ka woni awade musem ba bibi wo ho a ye ni tumi oba no umpeu ye hyew ye tumi dabi wo ye sa na wo ka asem sa asem no kan de obeka o
nanso sɛ ɔno mmienu na ɛkɔ akɔtena fie hɔ ɛbɛyɛ dɛn na ayɛyi ɔmo asɛm wei no baabi a ne ka no foundation no free yɛ no ɛno na anyina yie enti ma aba abɛduru wei ɛna bɛrima no sɛ wanhwɛ ama saa asɛm wei yɛ ntwa a gay wei ma no ɛbɛyɛ rebellious against him ɔmbɛsɔre yɛ tia no ɛma wanhwɛ yɛ ani wiase ɛnyɛ ne dɛda ɛbɛrima montie ma monyɛ saa mistake wei oyere panyini one no ne bono bra one ne hyɛ abrabɔ ase na mutumi gye asase na musi dane a okɔwo wɔ nkyɛn a saa wo ma no tieniye wo ma mebrɛ wo mo ma me bɛtwe mpena ɛna wo baayɛ menya wadwen sɛ wo ba bɛpre onka ho nyawdia ɛmɛma bebree yɛ mistake ɛwɔ saa deɛ wei ho ɛma kyina bi ɛkɔwie wɔ no mo ɔsɛyɛ asase ne nya ɔno ne maame ne bono bra no brɛ pɛ yo woni wei deɛ na abra pɛ sa wate aseɛ na ne afei deɛ yɛ dɛn ɛna mpena na wokɔtwe wɔ yire akyi kɔwo yɛ no ɔno na sese wo yire no apam wo yire afiri wakasa wo de bɛkyɛ wɔ court no emunte abusua ne abusua ngui awade e wo ho ye chemu ade enye ye enti na court ne kan ne saa no wa anya wo homework ya anza na wo court ka ye ni ya ka ye kan ye wa anya wo homework ye hedio anadai awodadie mu ntia nkoma wo udide Mrs. Dora Anoche dodo na anim se efro Madora se wo ba boase a wo na God's Grace Coastal eye wo dia Coastal we wo boase Akosak Pharmacy no achi ho edwem ho Mrs. Dora Noche Madora ene wanya afeko e de aka onfie ho na wa wo ba se Ebenezer Kadum Junior ya wo United States of America o se maame ene ye wawo de wo sere nyankopon ni nhira na ho bambo ene ni tumi ne nkwa ho san se enkan. Happy birthday to you mama, God bless you. Another ye frau Lucy Boateng wo ye old student ewo Adventist Girls Senior High School 2014 batch na wiai awura onso wanya afeko edi aka onfie ho ene ye wawo dai wabusua ene wo namfonom esre nkwa husan eni nyinkyere ne asomdwie se enkoso antoso. Happy birthday to you baby girl. Ene mia mabusuafo bi ewo ohwim maame mfa kwanya wi so na menchia mo ye frao maame abnasewa uto jene ewo barekasi dwum na emom oti ohwim woni wukunu Mr. Osei retired head teacher ena wiai ma abnasewa uni Mr. Osei munyina mu ohwim. A very good afternoon to you. Mechiachia mo Asem Beba Dabi de mu mfa ni agrokra nyankopon nhira mo pa wate mo ba eye mani so na mia me wofa onso ne hokani kwa miantwi one hokani maame nes ena wie ya so homfa akusa wate kwa me yebeshia o downtown na ayuma obekọ downtown ni bia na eya we mfa nko downtown hoye kamo kwesi adam kwa ba befo akwate meneme wofa kwantwi na ekusia yekudi abusia nkomo kakraba mro beko downtown ye kama pa enti mekohwim me ba befa me akọ nansa na kwesi adani bedru no esese yenya nupa kakra na ye nonnom ma ye ho ye den ma ye tumi gina ena wiei mame de ye no na me ne metie for ye mfa
edi kan meda wasi bebre se wa mama ya kwanya ne se me ne metiefo ye ntwetwe apomuden ho enkomo medofo pa utie me sabre mema wa ha na mama wa kwa babiem aba otek 102.9 FM so midin ene nana akosua yeboa sabre ya wotemenke ya pomuden ho nkomo twetwe ebre ena adru so every baby as a time herbal center ya hye ye de se de da meka no wadoma nkomanum na ne na hahama ene ekekese ani ne de ya bibidro kroje de abrawo se nonom bi na embo ensiesie nipadua no ya de bia entu ase enso ano emfama wo ene dra me de bro eye bibidro kan ya efim bia ni ho edra eye pure natural ena effective edra ya to ni this time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules ebibidro kroje ya shada bo ewura kwa yemu ni atetinum na ne haban wadoma nkoma ba de ankasa ene de abrawo se nonom bi wo bo drug store herbal shop benya bia toto eye immune system support edro tatashe ye kase general well-being na me kire se every within week kwaka obo ready ni nyina ne time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules ya de nketinkiti bia besue ni padua so eja insunsuanso pi ewo ni padua nim ama ni padua no ebre ama ni padua ne tebia asesa ama enkwamo ano asesa ama wumpo mu nyina ayemre edro time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules no wonya bi na ono no ma ensunsuanso bi te se menua ba asekeka adukro wa hemfie honom ama honom nyina ye wo hene eno ane se sabre ya wutie mi tia ne se wuti se won sa hwa ne se won sa hwa yesi yade bi di entide wuti na eye wo de wani beba onso na ne nyina honom nyina no ehwa yekuro ensuo bi na egugu wo betina sia so de enye nsuo nye mfifire no na yade ase wo hu nyina ama pampan aje wo ho aboso wonya discharges bi wo panty liners anasa se bi wo panties no wo be ro na emu afọ wo be ro wo be hu se na bibia yiyi atototom wo be ho no ma obi ane kala ne de no eyiba wo be ho no ma etimi yi se bi mint wanum nsa wanum ase kosua ana akatoa bi no na aba ebon so pampan a edi akire no eya na asefem menua ba wo be ye oba osimu a enya fe na wo be bu nsa wie na ekirade be ye bibi basabi animguase ya de na ebese nipadua ne de ama edro ne ye TIMG time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules and American for Ediama say Penetra kwa Ibora drugstore herbal shop pharmacy shop bia ebewo wonye bi na ono no ma wo be ya oba osimua ahimfi honom be che 24/7 efi ye friend say efi ni nyina ebetu ayi refi honom eho be ye kuma kama Ediama wo wura nani beka ho eno ti adrei yesi eye adofo nchemfa menua be ma wutie mesabre sanso na yade abesue nipadua ne so ejai ensansan ewo wo be ma ne ho eho nyina ye wo hene benka techie begina baabi de ne sa hye ne tom na wanwe ne se kakra bi no enya bibia se ne bema ho na ye ne hene ena wotia ne se woti mesre wada wo beti eti no wani beba onso na aye bebre na egu ho afi na aye nimguase de ede ama wo wontimi hu embo ho ade jampo enkyere wo yire na ana wodofo bi edro ne ye time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules ena mekan for ede ama se wo be no mo bi ebebo ensansa away ebetu asia krakra ede ama wo empani brempani atena se mede ye number no tudwa edi ama se frefre ye beje wo so yade bia ha yade bia so ne ho ewo nipadua nim no ye beboa ne apenenso ano di ama se de be ya wa pomoden benya ne ho ntuma pa edi efra number no 0244 417 669 0244 417 669 Bedo for pa number obefreye esiso eno no time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules ya dia bro se wo jonso mu hawo wo jonso na wo bema no emu ya wo ya emu twetwe emu ya obasabasa wa hemfie honom no wo jonso na emu hyehyew jonso ni betimi ade wa so be kona ketua bi moja ensofin e woni paduanim no ene wo se epie ba na wo de no entimi mba ekotai wa ya
yes na se bi ehonom no eho ye wo ya na ehonom ehwe what na se anu amoa no yade e na besue nipadua no so wo hia time HH herbal mixture anasa time HH herbal capsules wonya bi na wono no ma ebesiesie nipadua no edi ama wo ebema nkwamo no enya hoden ebema nipadua no ayeden ebema waposo no ayeden ebema wumpomu ayeden edi ama wo eye bibiduro kan efin bia ni ho eye bibremu dranka sankasa ene edi abrewo wo bo drug store herbal shopper emusedro bia wo si general well-being edro no na biebie ntininim ema mojetimi di nipadua ni mo afusani eye no ya to ni din time HH herbal mixture anasa time HH herbal capsules no wo pebi no wato no wanonom ebebo wasiesie nipadua no wo ye adwuma ba ku mienu miensa no wabrɛ wo kɔ haba ha se no wabrɛ emfifreboni na esuawo wakuma na ebo se peli edro ni time HH herbal mixture anasa time HH herbal capsules wonya bi no bubo reverentini ni mentini mu biebia moja ni timidi mu afusa ne fine eba nipadua no timi gina ona so se pintin menua ba ma yade ketenkete amansunsuanso bi aba so se wo mema yo nyina atiada patre yo so de onim se ye mfa nhia do fonfa kwa wade yesi enye bema ne de watimi asi pimgina oyire so ama nani age won pam ene na bibi se wontimi enye bidia ye fra kofi papa ye fra wo hwedia edro ne ye time HH herbal mixture anasa time HH herbal capsules and I make for Eddie amount say and prince abre upeni doso poetua Ubo Radani Herbal, Baseline Pharmacy, Qualinak Herbal, Misty Herbal, and na Apidank, Ubenya be ewa ho, Yenina yewo Ashtown, and na Mabel Bossu Ediamawi, for the men's Herbal, yewo KO, PFA Pharmacy, Yawata Funyu Road, K and Jane Herbal, yewo Emrom Abidjan House, Oson's Chemist, yewo KJTR Race Cross, Edrondi ya time, HH Herbal Mixture, and nasa time, HH Herbal Capsules, and a wohian say, wo beno no mo bi ebebo asiesie ni peduano eye immune system support ni peduano ayemre ni peduane kwamo ayemre na entimi nkunti ayadewa no edro wei ene beji wogina ho pintin edro wei ene besiesie ni peduano edi ama wo ba wodi emfie dumienu wo betimi ano no mo bi esan se dodo bi aye yekoso bi te se public toilet public urinals yetimi kofa ensunsuanso bi se edi free hono mo de ba suku mu sense so de ye mai wo mu an ekono ma be ka kire ye mesra wada adofo pa wutie me mom ye ma ye bana pomoden ho hia ye edro time HH herbal mixture no provisions ne nuane akese no ye fanka ho no mu no mo bi wo mu de bibi kakra wie no abo mu asiesi o mu ni padua ma o mu mpoma ye den ade ama o mu ensansan e na atie so wedie nani eja wa ho hene ti ane sa woti ho wo na mo ye ho hene ma wo oje ho ba bia enje wati ho ama max abede da ho entadi ehye ye ho je mframe wontimi hye bi wo hia time HH herbal mixture anasa time HH herbal capsules ebibidro kroje ena mekan for edi amount so benu no bi entra ho no ma yade anka wonto anso apedre bi ekira kwan edre badwaman so a ensoto enu ntimprempre ye abusua ye bochenku Bora drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia ebenwo na kope na kira kwan na eno no bi afi e wo se mo me nyina ye na so pintin na yade bia ekoso woni padua ne motiti ne padua no ye nkuntia wo bra ye no nom time HH herbal mixture anasa time HH herbal capsules me de ye number to dwade twatwo frefre ye beje wo so ye 0244 417 669 0244 417 669 But for pakai se immune system support edro tatashe de wonum bia ebeboa amani padua no agina pintin no apomode enya ne hontuma pa efrade eno ane time HH herbal mixture anasa time HH herbal capsules apomode honkomotwetwe ena mede ebreo mede bio ene nana akosua yeboa da sene yebehia makra mo edase na akosua ene sompa ewiei wabesom mene metiefo nyina wa afidie yi so basa yi adom no nhira wo na enupa waka ho asemi onuadofo awutie me onso obema onane aboto
na wakɔ baabi ɛtɔ ne aduro biara kɔpɛ bi atɔ na woyusu a aboa wo ama biribiara nso agyina awia yi mɛkamfo Abapa Mall ɛde ama wo sɛ ɛyɛ biggest online shop in Ghana sɛ yɛyɛ a wotie media wobɛfa wo phone na wakɔ Google Play Store ana App Store na wakɔ download saa app yi Abapa Mall na wodi ewuram adeɛ bi a ehia nipa dasani wɔ yɛn daadaa setire mu no ebi wɔ ha ɔda tuaka na tɔ na yɛmfa wɔ adeɛ mmerɛw yɛwɔ tafo 3 miles Sakasaka Park uniform na ade bɛ download yɛn app no a yɛn number yɛ 059 338 6133 ɛna 059 339 1848 ɛna wiei 3P garlic mixture ɛyɛ duro a Piwak natural health for nso na de aba sɛ wunya bi na sɛ wono no mo a eduro ne yɛ na bɛboa wo all the time ɛyɛ a wo feel very weak ɛwɔ nipadua ne mu meka sɛ wapɔde wapɔso nyinaa nso yɛ wo ya meka sɛ mogya ntumi ne afurusa ne yɛ wɔ nipadua mu enti ya na sɛ wayɛ titiriti na wo nipadua ne fa baabi wo so onua wo pressure wo soro wo cholesterol wo soro wo immune system ne nya dwuma yie ɛna eto de bi a wotumi honho no nya duabo me pa kyɛw efi adɔrew ɛwɔ nipadua ne mu pedro a ɛbɛyɛ bulldozer na clear sa fi ni nyina firi nipadua mu ɛno ne 3P garlic mixture baabi ɛtɔ ne aduro bi akɔ a obenya bi wonti biribi ase na bɛfrɛ yɛ ne ayɛ number ɛyɛ 0248 92 8824 ɛna 0201 000021 ɛna wiai me wadankura num 5 bedrooms townhouse ɛdan no ɛwɔ kurom pɛɛ ɛyɛ fie dan ya metɔn ɛwɔ kurom pɛɛ ɛyɛ adankura num ya big hall ne kitchen toilet and bath no ne na de ade nyinaa hyehyɛ mu yato fence wall ɛde afa ho gate da no storm yenu ɛwɔ animu ɛne asasi dan baako aflow so ɛno nso hyɛ mu ɛna inside ne form ne nyinaa no yɛ de pavement blocks ahyehyɛ no kama yɛto nsuo wɔ hɔ ɛyɛ fimu a yɛwie yɛato mu tiles yɛahyehyɛ baabia kama yɛasɛ wunwa onua ɛbɛboa wo paa ɛboɔ ne nso da fam na yɛ Kumasi nkran kwantempɔn yi so na ɛwɔ mesɛ sɛ wɔtɔ dane a especially ɛyɛ a check the location wei ɛwɔ duom baabi a St. Louis Senior High School ne wɔ no n'akyi pɛɛ ɛna saa fie yi ɛwɔ onua metɔn ɛboɔ ne da fam enti gye saa number wei na frɛ seesei a kasɛ na Krobea sɛ memfrɛ monka ho asɛm na tumi tɔ ɛyɛ 0241 198922 0241 198922 sa wo frɛ saa number we ya yɛbɛgye so na yɛakyerɛ nsɛm mu nso ɛde ama wo ɛnɛ traditional Dr. Dawood ɔno no ɔda Dawood Herbal Hospital ano ɛna awie yi a mene wo kasa a wotie mi onua yadeɛ ya hwɛ ye na yadeɛ bia enu time a ɛsɛ sɛ wuo amefa wankɔ meka sɛ wode wo yadeɛ na kyinkyini ano yi ama ane sika deɛ wahye bi ane yampa nanso unya ma Dr. Dawood hunti ɛna unya wahotɔ no ɔno mo specialize sɛ ba obi a woyɛ bɛma na obɛma ne da fom bɛm woyɛ ne hwie nyeyi sesei ɔba betumi ayɛ adwuma hwɛ obɛma kye sɛ wotumi wate aseɛ enti yere wo ho tumi sɛ wontumi a bra Dr. Dawood ho emu ayɛ pɛkyɛpɛkyɛ obɛmu waduru ebɛm na ayɛ kyerɛ bɛn bɛgyina so ɛna sɛ bɛma no nyɛ adwuma koraa obɛma wo de ebɛma na pɛgya na gyina ho enti sɛ si amanfo ka apɛgya o enye bibia ntia papa ne waduru ɛma mo pa wo a munya bi akwanya no aba ama mo sɛ mo ne traditional Dr. Dawood ebɛhyia onua ɛbɛpa ho ama wo wonso wo bɛwo na wafa wo ho wafa wo ba san fa wo bibia de aka ho wo asikyire yadeɛ tete wo stroke yadeɛ bi aka wato fam emogya broso yadeɛ bi hawo ɛyɛ hepatitis B bi ana enemu hawi bi no akote wo ma ne tena ho kyɛ the problems bebre na bebre wo kwamna ne sesi ama ba ma na twe akohyɛ mu ayɛ kete minua ba hwɛ nneoma bi eyi firi ho anya de pa
bra Dr. Dawood wono amoa say ye ulcer ana prostate mu haw no wanya eye fibroid ana koko ahotutuo ni ahoyawo obebe jeso krapa edane yenkane na Metro FM ni wom no sada no amu na Dawood Herbal Hospital edini dwuma free ne number ye 0244 886437 afi 0201 681 717 and now we are Latus Enterprise ewo Kumasi Adum aseda house kwan ne so se oba bedru Kumasi Adum aseda house kwan ne so a ho na Latus home ye wo na yen na yakofa enuoma free amanone de abe se yebemu asifie wo Ghana ha no atenam te se de owa amanone Latus Enterprise ye ma PVC pipes bend nefitins a eye very modern quality nesa ya affordable ye ma Turkish doors ye ma paint chandelier light wall light electrical cables kitchen sink and taps tiles WC's normal bad boot ni ama bathroom ni oma ubehia bia afi wo pe pumping machine kura no ne papa do de Latus Enterprise ene ye be ma obie ye number nie unti bibia se afre yen 0242 61 6585 0242 61 6585 ene Fit Homeopathic Clinic ewa hinma kokoben na mepamocheo onomo aben onomo na di nro emfidie free India aba se wo ba ye nchen a ye check your nerves and then no ba bia wo haw hye wo nipadua no mu bia nokre me se wo se ye behu na ye de adura ka na ye free ho enuro nkete no ye de be san yade muntie ebi wo ho a na nya duro mpo na ohio ye na physiotherapy akupuncha massage kwa so ya wo nipadua ni nam ne ye beyi ye detoxification ye betwe fie free nipadua ni mu asroku yade habo muntiri mu twetwemo ma ye mrempam asikyire yade ani ho haw nipadua mu yaw na afa namu yade ho mu am wo hepatitis ene typhoid no ni nyina no Fit Homeopathic Clinic ye ho adwuma Prophetess Dr. Mrs. Elizabeth Faith ose wode ebra na yemfa gidie mogidie so o yade ne ntena ebeko ya wa ahenema kokoben ya Major Mass Company no 18 mu junction ne so na abehu yen ya number ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 we the fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos Hepa Plus Pavi Plasmos eye the fearsome 3 se nro miensa we nokre moma mense mo se ebodwuma enro ne bodwuma why na etie me na awie na ne well being no enyina yie se wo nipadua na hoɔden no nyina yie a wo se nipa kro na yade bia bɔ podwa tutopupo na de wo kwa anu no onua dwene wapomoden ho oba ba mei stroke yade bi tetew esikyire yade bi anamo yabroso se bi nipadua ne bi wo hɔ a wusomu a ase taabo ni atenka ba akokra nipa ne nso de yesomu ase electric shock no bu mu te se de akokono bu ni mu nante no ise o de no engine ne ka wonso de yinte sa watenka wu obi nso aye mre obi infections na aye ne sa enye tafodo tetew dwene wo well-being ne ho kane na duru a wo de bedwene well-being ne ho amagina yie se ebeko atia yade e woni padua ne mu na yi na frim na asa bo ni padua ne ho ban eye Hepa Plus Pavi Plasmos se nro miensa we ye twaniti afriend the fearsome 3 Hepa Plus Pavi Plasmos the fearsome 3 adofo enro ne bodwuma da bi eto nro bi aboru a nakasa wu pebi ya number ni Dr. Eben fra no ankasa wonte bibia ase anen kasa wate eye 0542 77 8572 and 059 13 67 898 and a Volta Drill Limited yetunsio anuanom yetunsio wonsu nyansupa ewo fie ho na eye hwannom ne beye adwuma papa amoanya nsupai eye Volta Drill fo nanim tu enti wonom ne yede wonom wagina no onua wo pe woni e betumi atu nsuo kama pa de ama wa fre Volta Drill fo wa man kwanchefo e bia betuma problems abamu a fre ye nie mesiesie ufie ho ye betu
wadwuma mu ho yebetu wa wutu nsuo e de acha wo manfo yebetu ama correct wine woyɛ nsuo adwuma wopɛ sɛ yɛntu nsuo a ɛɛdɛ ntwimfiri asase na yɛase ɛmfama wa volta drillfoɔ yɛn na yɛnimu yɛ enti na yɛka ho asɛm ɛwɔ afidie yi so no sɛ wotie me na wo nso woyɛ obi a wopɛ rig machine ya yɛde tu borehole no biato na wɔ Ghana ha contact volta drillfoɔ na papapaa no ɔnom mpɛ mfama wo wate ɔmo wɔ ahodwo da aban main office ne wɔ ha your number nie unti bibia se afre yen 0244 29 9520 0244 29 95 20 and 0266 43 2210 Eradi fie Heba Center enebe yiro traditional doctor amankwa papa no ewo kronumbusie oben Red Park na unya babedru Awurade fie Heba Center asentia na yeka yese ya ha na ahotowo aha na nkwaje wo aha na abenya wo hawo no anu adru se wanya ha wo utimu a bra na yema wadru ne ti yade na eda wo so ne nko enamu yade bi no akote emojaboroso ha obi etwere yade enye yade pa se typhoid ulcer malaria stroke sisi yade a na wuntirimu twetwon wa yemrempem ana se oba wo nsabuo mu nye wonso wo pa wo be da ba Awurade fie Heba Center ena sa wo de wo hoto yenso a ade nyina bedi aboa wo na awie wo yie Dr. Amankwa number ni ejefre no 0241 09 3915 ena 0549 206633 ena Sister Spices no eno an ye de ye aduano be ye de na ye nyade ye natural every mu a ye Sister Spices anuanom muntie ye Sisters Food omo e de Sister Mackerel ebe adwa so no omo na aka won hu bie wa kofa Sister Spices e de aba na we nu de nti ameka ho asem wo afidie so kire one se ye 100% natural se wunya bi de ye waduane no a e de won kwan no ye besa hwe ye be hwe nkwan oh ye wo good flavor ye wo fish flavor ye wo chicken flavor stew de and a beef de the open out choose from the varieties what you say Sister Spices o kodwa so enu bi na to mo amoton spices no de ye natural se enu no obi e to ye Sister Spices enti brakumase adum pampa so betu bi koton pizza Roman Health so amene bantemadwom eho nyina ba benya bi atu akoton enkran fonko CM bi ni okanhyi ye number nso ni efra yen 0243 53 5025 and 0279 140940 Sister Spices unya bia ebeboa medima for Heba Clinic Dr. Time da so kumase abu akwa ago enuanom se wo ba ha na yade bia beto punu mu a papa nso the time beto so obeyi afri sampo nkire ni mu se ye hepatitis A B and C wonsabuo mu nye o pa wonso o prostate na ye enlarged se ye stroke ana kidney mu hawo wa ye mrempam won kase 2 minutes na abo ma ne de beto din who low sperm count and infections be na how hernia na fibroids stomach ulcer na diabetes o de fa ho beto medima for Heba Clinic so onua ubenyu ahoto ebu akwa kumase heye ebu akwa agogo ho no wo fre 0244 774282 and 0245 616336 eja kwa be na ujidi sa wade we be ye bio na Mame ma 2 minutes ale. Me wo gidie se akoma toboko a ebetimi ayi. Okay. Die ntia. Me sisi se be ma no ba fam kakra ma me a na wote nyoma ase a awade ne be yi pa. Oba yi die wo ye boafo pa na woni how bia awade ne mu se be ya be ma no mo be ba fam kakra. Oba fam kakra bia awade we be yi pa e de ama me. Na kasade we emabato nti se obia ebre na kumase na obia eye din a wi se ye kofitie ma awade we ebesan ayi bi pa because said dia obaisi ebo be man ahase wapon ho na me o wadwum kwa me se na oto bibi koma no o sua adwuma no na oboa no o sua adwuma na wi apon ho amana je plot amount e du container siso
ye master we enyeska e die ben bien woni na wo nkura ennan ba ko 27 years nti diem biem oyiri panyiri die oyiri so wa ye ne ho ade o wonya ne ho ade o wona nkura nan nti se onto nsuo mpo ma ho no da oba ye boafo pa o se akomato na mo tena sia me gidi se be ma na bra ba be ko ani mu mo a chen be be o we kura okay nti ye o de ye nhia ofitiem na awade ebe yi pa right oba de achia me Akra awade ebe ye fa krone fa ano odin Akra Asem baako a meka na me de akyerɛ ɛyɛ emema etie nyinaa ne sɛ emema sɛ untimi